na for ya makwan ama sports aba ye be dan ye ho ye be san ba betoa so enti hwe nsesan ya na wa hye ne nso ano wan hwe anu akodi bone sanso na womo a omo ete baabi a mepo ene nkwai bretu wo no ebo no anu aye den pa enti ya na ma hye ne nso anopai afei o kire se ye kɔ awia bremu a free prem to bre ho no mo ekɔ de kwa kopem no mienu no eno so ya de awia no ebeyi ne ti awia no beyi ne ti pa ebebo eya na eno so wa hye ne nso anwumre free no me ensa no nan kokopem no nsia no nso o kire se ewiem ebete eno so ho amane bo ena ye de ama wo ye twa akwa akira bo ne tofa san de ama wo a o se ye nka nkira wo se anopai no e ade a ebo no anu aye dendenden pa ewo me ya hudu bebre ni titiri no amu wo ba bia nkwaye ene mepo akese wo no ya de se ebo no anu aye den nti adrawafo enhye ne nso sanso na efiri awia logical agency ene wo de aba ye de ho amane e de amawo afei ena de fidie na to ha no mo nso a ye ka obiom se aha e ya ahenkan 93.3 FM ye dwumadie yi ye di e de free akua frakoma obatampa ni studios a wiase afade nyina betimi atie bi adaroma no eye www.ahenkanfmonline.com my tune in modern Ghana Zeno radio app Ghana Waves app any apps akari nyina bekwakọ search ewo app store na say Google Play Store ho na onso so wetimi a download the apps no then on apps no na wa search ahenkan ba bia obia no obetumi atie yen ye da se bebre dwumadie ni din de maache ye mo akwaba Ghana adisie oboba ofore amanfo ate e de ba ahenkan 93.3 FM Anopai so onyankopon obofo obaye no de asem no bi e de aba na asem we eba na no memene da no na no memene da no wa bra na meditation se koso na asem no baye o say only God can do it. Only God can do it. Why na betimi aye? Only God can do it. Eyo onyankopon pe ene betimi aye enti fa wo ho nyina to ne so. Put your trust in God and believe say without him man can promise you but will later fail you. Onipa betumi a shawbo but achire no obetumi adu hwammo. Eyo onyankopon pe na ohyebo a odi so enti ne yese oye apam kurafo nyankopon. Only God can do it. Anopai ni awona mu bia no onipa obetumi a provide solution edi ama eyo onyankopon pe enti yese only God can do it. Kachire wo ho saa aya no akambrofo kakra yesi only God can do it. Onyankopon pe ene ebetimi ayeden aye. Onipa ntumi nye. Onipa betimi ayi ahwewbo but achire no obema wonsa asifam. But onyankopon de so ka kire wo se me ya oni nipa bia nkonkonia fie. Aninti anope yesi fa wo wire enyina hyenimu. Fa wakwan nyina fa to Yehowa ne so. Na nya gidie se eyo no pe ene obetumi aye eyo no pe ene obetumi asa yade no eyo no pe ene obetumi amakwantu na bam eyo no pe ena ne da yakoma so obetumi ama yensa aka eye awurade pe. Only God can do it. Therefore put your trust in him. Na watwi awie ye anasa na watwi asemo a ye kan de akwakusi na wie ye na watwi kuro ya nso ye wogidie se awurade nyankopon esiesie yen na odi yen akwakura bronya bosome bronya no emu bronya bosome no mu ne yewo bronya no mu ebe na watwe wie ye de kuro nyina eyade a ye wura bronya mu ye wogidie se ayonu nyankopon pe eni betimi ede sereye ahye yafunu mu ye wogidie se ayonu nyankopon pe
ɛna ebetimi ama de ye koma pri ahwehwe no ɔde bɛma yɛn ye nipa nti ebetimi ahyɛbɔ na yama enipa nsa sifam but yenim sɛ onyankopɔn de si yɛde yɛ ho to ne so na yɛde akwan hyɛ ne nsa na yɛde yɛwire nyinaa hyɛ ne mu na yɛde ngidie tae akyire sɛ ɔno nyame ne waka bebam ne wahyɛ begyina na ne ɔno awurade ɛse obɛhyira no onipa desani entumi nnome ne ɔno awurade se obɛdome no onipa desani entumi enhyira anopa yi mepɛ sɛ wo gidie a wo ɛwɔ nyankopɔn mu no otum to gidie nim pejam gidie no sɛ ɛwɔ level 10 a ɛwɔ sɛ wo pejam de kɔ 20 ɛwɔ sɛ wo nya gidie sɛ bɛka da baako mpo amo afiri atiasefo asase so a de onyame aka ɛbɛbam san sɛ ɛyɛ ɔno pɛ ɛna nea ɔka no ɛbɛm na yɛwɔ gidie ɛne ahotɔsoɔ sɛ ɛyɛ ɔno pɛ ɛne betimi aka amana bam anopa yi onipa betimi aka but obetimi asesa n'adwene anopa yi bɛrima bi betimi ahyɛ wo bɔ so ɔbɛware wo but last minute obetimi asesa n'adwene we nipa ɔbaa bi betimi agye penie sampa masom me no betena me ware wo last minute obetimi asesa n'adwene but awurade die sɛ ɔka ɔyɛ ɛne nti na me ka kyerɛ wa anopa yi sɛ ɛyɛ ɔno pɛ ne betumi ayɛ ɛne nti fo na montuo nyinaa hyɛ ne nsa ɛyɛ awurade pɛ ɛne betumi ayɛ ɛne nti fo aka nyinaa hyɛ ne nsa ɛyɛ awurade pɛ ɛne betumi ayɛ ɛne nti yɛ ne ni nkɔmɔ ɛne nkrofo nkodi nkɔmɔ obu a obetie obedi na watie wo nsɛm no nyinaa woka wie a wɔse kafra ɔno no ntumi nyɛ ɔyɛ another option but the only person a obetumi ayɛ a yɛwɔ ne mu gidie sɛ de tie bia no obetumi ayɛ ɛne onyankopɔn wayɛ bi pɛn wayɛ amana bro nkrofo bebre adwene no wɔnte aseɛ so wabra sojani ni hyia no onya gidie sɛ ɛyɛ onyame anumu asɛm ɛna ɛyɛ nsɛnkyerɛne ɛne nti mɛma wontu ara mo mpɔ mane fie omie nano na wɔnkasa sanse onim sɛ ɛyɛ ɔno pɛ ɛne betumi ayɛ anopa ni wonam mu hwan na wogidi sɛ obetumi ayɛ ama wo wani agye mepakyɛw ne awu komu no hwan ɛna wogidi ɛmfa wogidie nkɔhyehyɛ nneɛma bia mu ate mɛma obi na adawo sɛ fa wogidie kɔhyɛ handkerchief mu mɛma obi na adawo na ɔnkamfo tiase na mbi mfa mawo mɛma obi na adawo na ɔnka nkyerɛ wo sɛ usika ne betimi agye wo nkwa mɛma obi na adawo na ɔnka nkyerɛ wo sɛ wahoɔfɛ betimi de opportunities ya brɛw mɛma obi na adawo ɛma wo nsa ensi fam na me ka kyerɛ wa no pɛ sɛ onipa obetumi ayɛ ɛne awurade deɛ namu no ni obetumi ama yɛ ni agye ɛyɛ awurade amanyɔfoɔ no ba bɛka wɔn deɛ na nanom nso ba bɛyɛ wɔn deɛ but awurade pɛ ɛne betumi ayɛ deɛ da ne makoma so a obɛma wɔn ani agye anopa yi hwan ɛna wode wo werɛ okra ɛne wa hoɔden nyinaa ato ne so ɛyɛ hwan ɛnɛ deɛ ɛba bɛ pa asɛm no ho ntoma kɛkɛ nyankopɔn yɛ adom a ifiri ɔkyene kɔ no yɛbɛwura mu na yɛakenkan bible quotations no ma memfa ma wo sɛne ɛbrɛ ba wo ho a wobɛtumi akenkan nti yɛwɔ Matthew 19:26 kan free 19:26 ne hɔ no ɛkɔ saa nso so ɛne ɛwɔ Jeremiah 32:17 ɛno nso so brɛ ba wo ho a na wakenkan ɛde akɔ na wabisa wo ho question sɛ ɛto deɛ den a na Israelfoɔ wɔn efiri Misraim asase so na onyankopɔn hyɛ wɔn bɔ sɛ wɔde wɔn kɔ wɔn ankasa bɔhyɛ asase so asase a ɛwɔ ne nufunsuo ahyɛ so ma no a na ɛyɛ bɔhyɛ a efiri onyankopɔn anum no eduru baabi a ɔnanteyɛ na ɔba beduru ɛpo asorɔkye no ho no Bible sɛ wɔn aba mu buye ɔhyɛ ase sɛ obisa ɔho nsɛm bebre no akra hyɛ ase sɛ ɔkasa de tie nyame nipa asɛm anu ɔmo ka ne sɛ enti waba be yi afiri baabi ane ɛwɔ a na yɛasom dweyɛn ɛwɔ mu sɛ no ɔmo di ani deɛ
ewo mu sene mu nya de nanso na nke hoye sɛ wode ye ba be pia akwa wie so na o ba be kum yen wakoka kire opanin sɛ let my people go na so agitu mu so wanya ntum na mpa wam ye nyina sesa yen ho na ye kɔ na kwa ye kɔ ne yenya ne nteɛ sɛ ɔno nso so ne nasrafo edi achi bepe yakuyen na ya beduru epuyi ho na ya hwɛ yanimu a yanimu yɛ po asorochi na ene ebobɔ ba ya hwɛ yachi nso a ya tamfo ene wo mu dimirika edi yachi ade wo fa yen sɛ o baba bekuyen ana na awurade asɛm ye te ase sɛ wabra Moses gina hɔ na ɔhwɛ na chi a atamfo na eba yi ɔhwɛ na nimu nso so a epuyi ene sum hɔ yi ɔma nani so kyerɛ awurade na nsɛnkyerɛnne agye Nyankopɔn a eduru baabi a enipa nyina sɛ ade asɛe eduru baabi enipa nyina sɛ we ne de ni da so nim yakwa abusuan komyasia a o kasa na etramtram adan because o be kyerɛ wadwene wo kyerɛ wie na yɛ kasa okay adwenkyerɛ ne yɛ afi obi a nyi su sika onni bi eni nti ama sɛ abusua konkonyasie na wo kyerɛ wadwen ne etramtram medɔfo anopa yi awurade se yɛmɛka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ no pɛ ene etimi sesa hyebre ɛyɛ no pɛ ena obetumi asesa wo wanansesɛm no ɛyɛ no awurade pɛ ena wo tebia wo mu sisi ya no obetumi asesa jejai nneɛma bi na gya wo pɛ mu fama awurade wate wante me say nneɛma bi wɔ hɔ no mu a ɛda so akurakura wo jejamu na gya wo pɛ mu fama awurade so ati ase give your whole to God and trust in him and leave everything for him. He Israel for no eduru baabi a omo kya ase so omo keka nsem se na eduru baabi a na won so keka nsem no. You are not the first person say wo ye de wo ye no ate say wo keka nsem na ne awurade me baawi ase be ye de ni me baawi ase se wo be kume me baawi ase so be guma ni mu ase ade na me nko ama bra sei awurade wo be ko ade na me nko ami bre sei ade na me nko ami di areho saa nsem na wo keka no. You are not the first person to have said it. Obi edikan aka so that's it. Obi edikan ye bi and into the wo ye no, it's just a repetition of what had happened already. You are just repeating it. I'm telling you, Onyankopɔn a wama Israel for any menwu ase na otwa won ani hwe won achi a won atamfo ebeto ase won so na waben won pa ohwe won anim ntentene so nso a na epo asoroche ne da hɔ ohwe won benkum so emwa mfiri baabi ma ohwe won nifa so emwa mfiri baabi ma eye hɔ no mo na awurade epai ekwan eto epo emu mo amakɔpo ho da no se ye katro se wei ne ne awurade ma kwan ebeda mu a na we are talking about nsenkyerani Nyankopɔn obeye san nsenkyerani na ma ni tumi no ano da so ye hye e de ma wo mo do mo ho to ne so na omu gyae wo mo pem e de ma awurade ade ba akopɛ na medofo akawo ni akawo e wo ho ne se ubegyae opem e de ma awurade ye mu bebre da so kurekura ne ma bim okwa asɔre kakra osan gye ne bansere na da na sene no edi kakra okwa asɔre kakra ya san ai introduce Yesu mogya de ama no eni nto ande ni gidie we Yesu mogya mu no e che ni gidie ode e hye Nyankopɔn mu bata no pai ba me ba ye ne me ka kyerɛ wo sɛ maama se me be condemn wo Yesu mogya no maama se me ba be condemn wo handkerchief no nia enkyere no ne niema na wo bɔ mpa egu so no maama se me ba be condemn na emo me ba be hye mu kena na maka kyerɛ wo sɛ onyame asɛm amiate ase sɛ ɛyɛ no pɛ ne betumi ayɛ. Therefore we should seek ye the kingdom of God and its righteousness first, and all other things shall be added unto it. Adeɛ fufuro bi a yɛhwɛ animu no si yɛpere hwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne trene na yɛnya gidie sɛ ɛyɛ no pɛ ne betumi ayɛ. Na Bible sɛ wankwati no anya bibi bia wɔyɛ ɔyɛ ba wo bɔ wo ene wayɛ a whole complete human being no ɛyɛ Onyankopɔn na dwempo ɛna ɛte saa. And inti gya wo pɛ mu fama no wate gya wa kwan mu fama no na ɔno awurade ɔbɛhye wani wonyam sɛdeɛ tie bia
ebia na wabemu ebu wira ho so me de awurade den hye manimonyam unya nwuye ne de you still have the opportunity for God to glorify you. Awurade ntina ni mu nkyerɛ wo na ɔnka wo ho ɔnhye w'anionyam na baabi a wabɛmu abu a ɛkyɛn soɔ no ɔnhyɛ wo nkran na ɔnhyɛ wo den ɔfrɛ me ɔbo wɔ ba ofori amanfo yɛde sports ɛtoa so ɔmo wia yɛbɛsan ba ne yɛba bɛtoa ɔsom kɛseɛ no so de ama wo ɛnyi fidie ne mfiri ha yɛbɛba ne yɛba bɛtoa so ɛde ama wo sports ɛyɛ up next jo apom bɔkɔ deɛ menya bɛma bibia bɔkɔ oi bibia kama so nyame adom yɛnso yɛ ho yɛ mepakyɛ fɛ na ɔsɛ wo yi mana ade ntia matade ne hyɛ me na o dabi okay me ana matwam o da say ye de owo mu kwa me wefi dabi say ye de owo onye ai ba me ana matwa to mu saa okay me ana matwa to mu saa be say bibia kama nyame adom weekend in so me hu say na weekend bia me hu na about weekend ye nyina ekohia ye nra ekohia wo ayi King of Grace. Okay, yeah. Wa ma ho ntina wen hu me no. Yeah, Kokunkum Africa. Sa, nti say yenyan ahye na sofo tare no. Nti oyo sofo Nkroma Africas. Sofo Nkroma Africas. Sofo Kokunkum Africas. Okay. Nti eya na ma hye ne nso. Ne din na sesa. We need that so na sesa. Ne din na sesa. Nti sofo Kokunkum Africas. Sa. Si ade oba me say e ma no bo life worship no kwa. We love worship and never no show you na obeye obeye so no ya nyansa nwom ne ya obo nyansa nwom ne ya obo ifia na ya na atia fa so ifia da na etimete fa so ifia da de etimete fa so do sometimes do na o mo de one corner na hwan de ahye yeah but obo top guy eti finance top so say go top guy. Is he also a guy? Be a suffer. And I saw so to me a guy. Sir. Now I saw for dear and young quackrasemo. And I saw for dear no. Okay. Yes, she was of Italian and just say I do a corner dear through one. So I say, but say a big good man who feed dear. So I say, but yes, sure, so for what I dear. Now you'll be a winning dear. Then on to the baby home more than me or suffer. Debbie. And not a new media software. See, I didn't go concrete as I said, Danny. So they want to me do Jimmy. But Ayana, what said they cautiously? So I say, young comrade. And I don't pay Adeshimamba, Ghana Mamba, Jamamunina, Kwaba, Sunkubiwe, Embra Hinkai 93.3. So at Nasi, evidence based sports presentation. Ene ejao ene Monday anopei midin ede Yoshua Kwabena ejenim Yosef G obetene kan Raymond Ashetiru atna fi Benito Mauli enso etna fidi nechi epiapia voice na egum ede amaye mayen fasida ema Jubilee Hospital omaso ya semeda gudie mu nsem no enso ebro dan danya no boy meda gudie mu nsem eba se wasori ende na ho edodo wow Phyllis yes o yade ankasa dia ene kopiem Jubilee Hospital na fi yenhwe entun yaro nyina ase emfa ema outpatient service na eye adwuma sanso inpatient service na enso eye adwuma 24/7 ebia wonso no lab na pese ya oba yebeboa yo laboratory honma lab biabi yede eboa sa ekwan no eso afefumasin aba edura pato bia no wonya bi enso ato ewo Jubilee Hospital afi antenatal care no enso eye adwuma ema na mafo afuro no ebia nyinsan unyo hobby de fan wa fa bedanye na fi mount chekere masa ohaw no enso influ so postnatal care no enso aba ede ama na ma wo wie no akora no ni nyimu no enkoye ene ubepiema ye mount chekere ma oba no so no enyi agina ye na bibia enso akoye edi amount theater na eye adwuma ebia surgery anaso operation bi na ya ye boa maternity nso de ebi ewo eye Jubilee Hospital ye de ultrasound na fe electrocardiogram machine enso aba we ni scan bia bi ye twa bi edi amount wa fa furuboso hu sakra no oyo ba na se bema anase unyo hobby edi fa ho a bre na scan ba na betwa bi mamonya prostate mamonya ne junso miare no so no ba na fe scan matwa ne kama na mahu nia ekoso enso ewo mo yare ni emu african
so ne tino enso eye adwuma bibi kire wadwen so bibi tete odwen ho a onti ase enso a ondwen ho dia fabadan Jubilee Hospital ye kanso ne tine na fe omo enhwe enka entu ase ma bibia enso enko kama enfa ema wani ina ohwa dia unhu ye wo iconic honum infidie ahyemu ma wani yare nyina no ye de esa enso edi ama ebie ne osefata edro na se osefata glasses a nyina ye de ma kama bibia nso akoye edi ama afi dental clinic no enso aba ma mo sen aye college ma mo sen mu pese mutu ma pese mo hye ma pese mo polish ma pese mo sen ebe ye white no bepiem e Jubilee Hospital na afi yemboa na bibia enso enko kama enfa ema diabetes and hypertension for no so na de fela no pa bia no enkyekere ekoso edi mamo kantin wo ho enti se wo padua na pamdi wom ato adia eno ane Jubilee Hospital ye kantin no sa oba na se insurance ukita bia ye beje na ya show uhwe chi akwanya odan bobo road ya so amantra bridge no so honum ene wo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na oni Jubilee Hospital enso edi enkomoe na bibia enso akokama edi amount yemfie mu eyede ya sori eyede yenjuma mu enso eyede ni nyina ene se First Enterprise edi decoders aba eni eda honoma sign elbow adwuma se neno adwuma uofie na pedicoder eni da honoma nyoma enso ekoso a BPM of First Enterprise nema decoder ni binato na bibia enko kama enfa ema multi TV DSTV Star Times Canal Plus AD Plus combo ni nyina no ebi o so peso to na so peso recharge no BPM of First Enterprise yen kama edi amawa o habia enso embechire bi BPM ya kache pe ena yen clevanum nyina no ye wo satellite na fit extra decoders a eni eda honma sign abo adwuma edi amount ya fe BPM ebia TV na peso to a Hisense ebi ho Asano LG Samsung ena afe na school ni nyina no enso aye First Enterprise akache remote ye dibi aba TV die eni decoder die no nyina no ye tobe no ntino se remote TV die na se decoder die ayera ne fa BPM of First say na fe yembo na yemma bi na to AC ye tuntum bi ankrankran wo fie opese demo mo di AC ebo ho afa adwuma mu opese di AC ebo ho wo asore school na se hospital na opese di AC boma hospital bia ni brand bia bi ebi First Enterprise enei ebia nso de no one to stand fran yen ukofro obi ama na be fixe ama fort aba ho am ofran ya ye ba abe fixe edi amawa fort no enso emba biu wo hwe chi akonya yawo eye Otumusi sport no yene no ena ebo nhwenim mprempren de okọ akase wo hwe Nanes Paris yene no ena ebo nhwenim yesanso eben shop filling station no ewo Achimoda 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na oni Festus Enterprise enso edi enkomoe na bibia akokama edi amount Compound Travel and Tour enso asoyasen na Compound semen kancho se wakonto hu nsem nyina de fabedano enkenkene afcona esha se 13 January na fe ande 11 February no Compound so the packages na aba enu ntini ma mpese afcona eba so e Ivory Coast mpese mkohwe bi ni de nkopiem Compound Travel and Tour na fe yembo no bibia enso enkokama emfa emam packages no say na esi registration no esha se 24th of a year December and I say esha se mprempren na fe awie 24th December na bibia enso akoye no ntino se afcon pese okobia eso trum kana kopiem Compound Travel and Tour na onso nyom edinsa woso na fe packages no ugibi na afcon na eba so e Ivory Coast next year no obukobo onya kohwana bibia nso ekoye edemau one in a room ebia okọ no nkwan obese okọ na nkwan kogidan bako na udem dwodwo ho a eno no 23,000 Ghana cedis afei ebia mpese mu yemienu mukọ mpese mu chetua eno so no 2 in a room package no eno so 15,000 Ghana cedis eno ntino kwa na one Compound Travel and Tour enso did nkomo na bibia nso akoye edi amanya se we tueska nsa na mom utueska na packages ne say na si etie free breakfast eka ho edema sa 2 packages ni na afei free ticket ekohwe games ni na bi eno so eka na force nso atalk avugos kakra na bibia enso akoye edi amount oni Compound ending enkomo number is 0209 194507 0209
194507 and 0247431620 0247431620 na one campon travel and tour enso edi nkomo na fe wa kontuo hu nsem no oda kodam na bibia akoyi edi amao ye to ansem no so kofi bibia kama so ye last Monday ba we ma bi umba Monday bi onye se umba bi 2023 yanka okay. I was saying quite for 7 do and for 2 kwam for more ya share and so for Ghana Premier League game na fe yamfa games out one set top feminine and for Madriana Star set na fi e share kan ba ku be United e prayer amantumi antimo adabraka game no eto just Saturday afi pimu e wo endra say and a game sakachi no and so e top fem Nations FC share kan ba ko Hearts of Folk and so e share kan ba ku be biani Go Stars e tena fi e share kan miensa ama Samates e prayer amantumi anti karimo adabraka for quarter no etena fi antumi anhyebi Legon Cities ekwochon bonaka ba kwa amantumi anti Great Olympics etena fi amo antumi anhyebi Kumase Babanyara Sports Stadium no so afi Kumase Asante Kotoko Metemba amonso antumi anhyebi outu etena fi antumi anhyebi Mabrekum Chelsea ekwochon bonaka ba kwa amantumi anti nanya kopon ayaduma 3 pm no Accra Lions etena fi one Enswatreman enso ed ebone wey games outdoor na se top fem table no see I say and enso akwakosi Adwuma Stars edikan 27 point and omonya I say omo top league na senema ekoye ed emomo Sanwates etosumieno with 26 point Brekum Chelsea tosumiensa 26 point Iswatama metoso 9 24 point and omoso omonya Kumase Asante Koroko omo toso enso with 23 point Heart of Folk etoso enkron 17 point and afei uremu ewase onomo de 16 position Dreams FC omo Africa until omo games outdoor brina enso ebo 11 games and awabo omo enso 14 pointer omo to 16 out to you enso to 17 with 14 point and afi Heart of Lions etwatwa omo so ebo 8 points enra Ghana Premier League ni no game bako eba so Baba Yara Sports Stadium wabra bulboko ayefen Accra Great Olympics oligbegbo olimashi emashi pintin omo etnase omo ni Kumasi Metema asaneko enso edi eboni game ko wiase no na obia entimi amfa goal Anthony Yonkwantem enumu na head coach adema Great Olympics say ano worker echema or say nay before the game no onse kotoko mu etima omo rising motivation enso high panunti no okase game no ko na wi na prove point enso ewom nti enna 1 point nya ne de eye okay edemano ewom se game no mpeso mu wini de nanso ne omo saka ene sa 1 point no enu nti no omo san go back na fa pepom hu ye next game ewo eye Accra Bobo anase Kumasi Baba Yara Sports Stadium no omo ni Boboku a ye fe ne eye Accra Heart to Folk na ebo 3 point in de ombaji edefi Heart to Folk nsem. At the end of it all, I'll prove a point, and God willingly, it has come to pass. Not that I'm happy with the draw. I'm playing home. It's my wish to win, but what has happened or what I had, I have to be happy with it. So I accept whatever happened. But not that we were the draw. We want to play draw. No. I don't know how you saw it, but we were playing and we want to score. We want to win the game at all costs. We finish with this one. We're going back. We start planning for them. And we have 4 matches to play. We played 1, had 1 point. It's my wish that out of that 12 points, at least I should get 10 out of there. I've got 1. So I'm going back. We're going our neighbors and we make sure we collect the 3 points from them. We say another worker or head coach Adema Accra Great Olympics Oyepe and assistant coach and so Edema Kumasi Metema Asande Godoko David Marvin Okru and so don't come Accra Ejaye or see the team no almost starting game no slow na idea almost say a lot of chances and number momentum and win this game no then so aka 2 games now for first round of the league no yet abani ye or Shakotoko for nyina ball here's our 2 games now aka wo chire ni good results na Kotoko and Sabeka.
We were a bit slow today. Yeah, we were a bit slow. And I told you earlier, Olympi is a tough customer. They played well, but we squandered a whole lot of chances. The rate of conversion was a little bit down today or poor today. But we'll go back and work on it and make sure we make amends in the next match and try and get a good result from the 2 remaining matches. We some assistant coach Adma Bobokua yefan Kumasi Metema Asano ko endo mo ba way against Great Olympics no odi atudwa na no si yepe na man of the match ekod makodoko abrantia yefan Henry Kwame Ansu ono su chema game ni de away game wo mso mbo Kumasi de nanso away game na omo boy home game no mpepa mu ye na fe home game no omahwe so mbetimi nya 3 points na edi afrima supporters on still na mombra game against RTU next de mombre na mfa support na Tamachina ombese amamo. A tough game by I say a boy we game until you draw no like you go home now. I work on it. It's a communication. Say about 3 back no you need to communicate a lot. You know, I think say and I'm making me bobo now. Say fans say almost I'm better against out you there. I think say we shamo, you know. So some form of support in better We a man of the match Great Olympics any Kumasi Metema Sandoko Henry Kwame Ansu we defender and Makoto Konen Komono. Yenani ensunremu ewo hatofo mtugema okoko boye oni Nations FC ene de boni yenko enkwahwe de amusu coaches no omode etudwa after the game no na se kopima Nations omo ene bo home team head coach no fan ayeka Mingo oni nkoma aka edija o se game no na se dum pempenso bi na no mamu aden edamam ye papa ema hatofo edin kan totene dikan ansa na omo kwa omo eyam niema ye eno meteka no o se niema o kire ni players no omo se da nyani ye eno ena amwo mo a It was very competitive and we couldn't take our chances that we created and they punished us with some error that we created at the defense, but we fought back and came to equalize. Definitely if you are a coach and it happened like that, you'll be worried that you are playing home, you're creating the chances, they couldn't convert them. Definitely you'll be worried, but we'll go back to the drawing board and work on it. That's why I say it's work in progress. We're going to work hard and play and protect our unbeaten that we have. We're going to Bechem and beating Bechem at their home ground is not easy. It's going to be very, very interesting. Very, very interesting. We am commander se Nations FC coach afane ayeka Mingo edi eja na nanusi yepe and se interim coach Edma Hato Football no ayapa fan Abdurrahim Bashiru won so ade nkoma aka edijaye wasi game ni de omokwana se defenders no omodemo no enso ni yekura enema anhyira nkoye defending no na se enso ni yekura no anatumi amboa Hato Folk antumi endi enkunim ewo game a omokokobo enum. Yeah, another blunder from the goalkeeper, because we didn't defend well like the last game against Kotoko. That's the problem we'll be facing. But we go back and do the homework as well. There's too much pressure on my boys, So I told them to come, to keep the ball and possess the ball. So anytime we hold the ball and play, you can see we are playing them. So I keep telling them to keep the ball and play. So it's like there is so much pressure on them. I think that's the problem. And we didn't defend aggressively as well. Yes, we am commander se interim coach Edma Hato Football no Abdurrahim Bashiru edi ejananusi yepe NF man of the match abrante for the Salif Ibrahima and for egusu campaign na upre anakasa what the pressure start to so be difficult amount nti e game nti ye Kofi ne asa ko work hard na ya focus on another game baso yeah miniso money because big team like Accra folk na ye ba we ne nya draw like a cover 3 or 4 matches na ye nya winner yeah they be catch them say strong on come come to na form support ntaichi eni say emlepam no bibia betima 10 afina say work hard MVP nya na it say nkare na du ba bi epese duru kakra afina me work hard we am commander Sabrante Fane Salifu Ibrahim edi ejaye Access Bank Division 1 League Zone 3 Match Day 11 results no say ni city Eshase Fiada no Accra Athletic Eshe ba kuma susubribi enso etika no afei Saturday no etwasu Golden Cakes Eshe miensa Okwa United etika no bako Still Believe enso Eshe mienu ama Kache All Stars enso entimi Anti-Vision Eshe miensa ama Kings Palace entimi Anti Enra Hoho United etina fi Hoho Echikodokuras aboye kanim bako Kodokuras yentimi Anti Kofrodia Semper finso etina fi ama Atram Divisa ekwachini twane kanim bako Kofrodia Semper fi enso entimi Anti Nagod enso echi
Ankuti etwa ne kanum bako Ankuti entimi anti ene game bako baso Nania on the Home Stars ena ebo table no say ena esi etie after match day 11 no Vision FC league leaders were huri edinkan or 26 points na God enso atosumi no 25 after two teams bako na qualify akopiem or premiership no mu na atosumi ensa Ho United or 17 points atram the visa etoso 9 or 17 ubaba onia base on mabonku to Curious say odan 9 position or 13 points or call United at 10th omo 13 point interfono no omo nyina 9 and 10 omo nyina so 13 point afi last three no Kofodia Sempefi at 14th or 10 points still believe at 15th or 8 na afi akache All Stars and etwato 16th or 7 points Odani Eremo our Eastern Region Division 2 League ni muswa Andra na se games out over na etodwa we zone 4 de no ana mde enso ebrewa na se Golden Warriors etena fie Academy ensa ema Introna FC etie mienu Andra ye ajofo young Chelsea and say a bright elite foi amsan so etena fie ama customs kwachi omo boneka na ba ko pew nyando mutumi etiye kwa bibre etena fie sheka no num ama basco entumi antimo adabraka abomosu All United etena fie she ba ko ama kotokuru asen so priya ama tumi antie kano Jungle Stars o amufi atiase ama tena fie sheka na ba ko ama se Vidako enso entumi ante kotokuru ashelusu 1 na kotokuru asen solusu 1 ohun na so kwa we okay tukutuku for na so shebre na bright challenge solusu 1 okay a chance so we need 1 jana yet at preparation na cause woni se nche na Olympics games no and so ashase our France Paris minimum na beka the last Olympics games a Ghana ye no Samuel Techi brantia oje medal and so Edma Ghana na nche ye the 12 bosses se kopiem or Senegal for preparation qualification to the Paris Olympics games no Ghana obia and qualify and from including Frizzy McBones na ekowi ase de na one boxer both a man and a member nyina bakokura ni wonu qualify efrimu ebaye technical director Ghana Boxing Federation Dr. Ofori Asare na yebisa no said the last time I call Olympics games no Samotechi na eji medal Edema Ghana na afie preparation mo yen Samotechi enim na Samotechi kura no ne hear about etisen Samotechi sene oba so only a team new trainer you need to be training we express interest at the initial stages you know akasa but one back training no more in term make we be advising say it will be good for him to train more before coming on board again but also he is in a different level he can choose to come or not to come because he also stand as a big potential for a world title Ghana it is all because you have 3 qualifications. You 3 qualifications or prepare. So decide this or say, then encourage them and support them. Because you know, we Dr. Kwaku Ofori Asare or technical director Edema Ghana Boxing Federation and so coach Edema Ghana your boxing association on komo eno diaba yenda ni enfro na fe yanko former Blasters player branch for Samuel Osekufu nso komo kakra ndano pay odeba beja osebepemu enso ekroma yeti atudin se Ghana ya enema ensheda enkoyie kra ebise osemra no oyakwada na se ohyase no obehwe ne mantemu na se obehu park bikitu bi na da na fe branch agina susi akan osini ni na tonton ede sisi asore dan atonton ede sisi si adan ede dedemu a na fe eye astroturf aban esambe ye oso ne de ensheda emboa fisa astroturf ye wi a ye sit 50 series 100 series as what we akosi akan se abana sa omo niska no medan na makotua akosi akan osiweni na eka ho a emboa na fe Ghana ya football no entumpon enkodanim Sia baby, after I football no, and I the whole new storyline, and then I collect the opportunity to go and play football outside. Mammy, I don't know talk bunch with Jom. He said, "You're not me, my partner. I don't know more Jom. Can mammy be then when you start tell could up before? Oh, and he no maybe yeah to please politicians, but we didn't even think of the country Ghana." We am commander says Samuel Osekufu ede ejaye no reservation say won nsam no ebi ebi so say e ma game no etumpon titi de na ewo mu no say ye progressive from there near kwanim once first say football ye kubolo of adwuma
and until my phone no support your man and mom bobo but it's a football be big business a very big industry so what I say it is all market crowd na so baso bobo e so support you o kwan bi so na otim bobo ko nim baby so ne ya adwen untimi tonton park na akora prof we o kaza bobo na obo gin 50 cities o ko 50 cities we na ba bitia ene ndekro munya kutua a chance nye de bia no kutua bon so the time ya na obo ya mo na obo na ya konko from so Italian Serie A Genoa etenafie one Juve ebo 1-1 Lecce shemienu ma Frosinone ete kanu bako Napoli she 2 Cagliari te kanu bako afi Torino enso ehye bako ma Empoli entimi ante AC Milan ehye miensa ama Monza enso entimi ante kanibi enra AC Milan na omo on fire papa ya she Genoa under 3 minutes eno munya goal team ne ejane naso Fiorentina enso ehye bako ama Verona enso entimi ante Udinese ene sasoro game no endi 2-2 Bologna shemienu Roma enso entimi ante Lazio etenafie ama Inter ebone kani mienu a Lazio omantiante uremu ewo Bundesliga nim sa Borussia Mönchengladbach etenafie she kani mienu Werder Bremen enso ehye mienu Augsburg etenafie amhye bako Borussia Dortmund enso ehye bako Bochum ehye miensa ama Junior Berlin entumi antimo adabraka Darmstadt etenafie ama Wolfsburg ekochombo ne kani bako a amantumi enso ante Mainz 05 etenafie ama Heidenheim ekochombo ne kani bako amantumi ante RB Leipzig ehye miensa ama Hoffenheim ete kani bako Endra Freiburg etenafie amhye mienu FC Cologne entumi ante kano Bayer Leverkusen enkofono on fire papa esendra omubakana miensa ama Frankfurt entumi antimo adabraka Bayern Munich ehye miensa ama Stuttgart entumi ante Match day 17 La Liga Santander Osasuna ehye bako ma Rayo Vallecano entimi ante Celta Vigo 1 Granada nil Bilbao ehye mienu ama Atletico Madrid omentimi ante ade abrante fe Nico Williams mo enso akeka omo ho afi Sevilla enso etenafi ma Hetafe ekwachini twane kan mu miensa ama Sevilla entimi ante Valencia etenafi ama omo ne Barca ekotie game no ende 1-1 kusi team no sisi ade emse dan Girona fo chioma yi omo ho adwuma na no adoma ha kopie mo Valencia fi omo san ko bodro kusi dwin ho a ontiase enso ondwen team ni de Bombazo bi belusu na wakotwe droyi Ameria ni Mayoka go Antobia team Sociedad and Betis go Antobia team Las Palmas 1 Cadiz 1 afi Real Madrid enso ese 9 ema Villarreal enso etikanu bako na Girona omambo game this week what's a for master omobone okay what's a for master no you could be interested uremo French legenda Monaco tenafie Emilian Kochombo ne karba kwa amantumi antile Javier etenafie amhye kanu miensa Nice etekanu bako Lens ehye mienu ema Reims enso entumi ante kanu Nantes etenafie ema Brest ekochombo ne kanu mienu a amantumi ante Laurent etenafie hye bako Strasbourg enso ehye mienu Metz etenafie ema Montpellier ekochombo ebone kanu bako a amantumi ante Toulouse etenafie anhyebi ema Rennes enso anhyebi Andra Marseille etenafie ehye mienu ema Clermont etekanu bako Lille Metropole ehye kanu bako Paris Saint-Germain enso ehye bako EPL match day 17 Nottingham Forest and Tottenham and 2-0 in favor of Tottenham Hotspur. Bournemouth and Luton Town game no end 1-1 Chelsea AC from almost kanu mienu ama Sheffield United anti Man City etenafie on Crystal Palace ekote 2-2 Newcastle mensa ama Fulham anti Burnley etenafie ama Everton ebomekani mienu Burnley anti Arsenal mienu Brighton enso anti Brentford bako ama Aston Villa enso kan mienu West Ham mensa ama Wolves enso entimi anti kan bi game way no bia nim say yebo Anfield de na United for omni kentama beji goals enso game no ekoya Liverpool anshebi Southampton Manchester United enso entimi anshebi Udani Remo awo Atletico Madrid asoya anasa former Atletico coach apa fa ne Kike Sanchez na asoya report from mo eba enso NSS Sevilla for some no edin komo nim say na no ada amo asako mu coach amna opedin komo likely so wa kofo boku na fe why head coach no ede amom Arsenal for some per striker eno ntino omkopie mu our Brentford Brantford fan Ivan Toney nim say Brantford no ugusu S7 ne band na omsa Brantford no se nensa amasa omsa anka Brantford fan Ivan Toney dia kokopiem Bournemouth Chelsea na for Liverpool former player ye fan Dominic Solanke ngokofana bipiem Arsenal bibianso akoye ede amom na Chelsea for so mu hia Fernand Mendy if someone say Madrid for more per Alphonso Davies
na Fran Mendy nso abrante be PM o Chelsea betimi aboa pa yi o me se Makukulela oba ye no mo nhyada ho ni mbodi mbo bia banki won so no oguso a Australia abrante aka ne pe Levi Kowo na omusom kopiem o Madrid no ne abrante fe ne Fran Mendy enso edi nkoma we so mo sabe kana na feature no begina bi apembi enso edi ama Chelsea bubuku no we na fi Chelsea eba edi mu nkomo no enso edi abaye gina so na the evidence based sports presentation no esi hanom ene anopai na captain in the morning enso atwas midin the usual kwabene Jeremy Joseph Faji otene kan Benito Mali pepian voice no edi tum ema Raymond Asheterat enso produce show no from afar na Mr. Ebuni enra ne ba edi ni birthday enra so emze enra akra no edi 1 year enra akra no edi 1 year inti mayam wishi akra no happy birthday ni din ede Nathaniel Kwame Boabin Forsen na odi sanso frɛ no Obrempon Nana Kwame inti Obrempon Nana Kwame enra odi 1 year Yankopon bo anafi o ma bibia anko kama en fama papa so good man pa inti dey see a captain in the morning Oboba Ofori amanfo tos komita manondu ebebo Adisiye Obuoba Ofori amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Unipada sani every nyinanse o afenso akoko ni cross eni obreko diense o tinya motre ewiasmo bi krani nyankopon na obi ni obi o esati nyinanso nya peda kibidi de biechi ono bi adwa pade a o leka
Anya libre. Emanine uya. Sewudi emaya maunire une yembaimo. Yeah, the Asadabe called about the sports team. Joshua Kwabena, Janine, Kofi, Ejiri, AJ, and Ben Mauli. Yet was so if you had more the amount. Marching Jumedi Nidin. Simano Ediasa and son, and Abba Pano Panon son of Fremi or Bo Ba Ofori Amanfo. Hey, Yabeka once. And so I should be so I can't once. Debbie, hey, Monsieur. So we have to switch to the brighter side of life and celebrate a brother. So a glorious happy birthday going out to you, Gideon Kwame Basoa. Gideon Kwame Basoa. It's your birthday today. A glorious, glorious happy birthday going out to you, Gideon Kwame Basoa. Live long and prosper. I call you engineer, the champion, youngest engineer. I didn't count, huh? You better near you. That was I don't pray me about a Fia Safua Cantimpo. A Fia Safua Cantimpo. I don't pay my watching. So talking about Safua, and then so I am about Safua or Sofu Bidiako Nebaba Safua, and then Ayanawada. So a glorious, glorious, glorious happy birthday, Enko Emfa Emma Safua. Yanko Ponka onto unkwam oma wunyinche wakoma so ade erade mani nyina emrem ya wo hwehwe bia erade mani emrem mfama Safoa sofu bedi akon baba Safoa enti ye refi hodi am yemfa nchia sonko ene afishi am pansem en confirma abusuani nyina osofo bedi akon ankasa one ne yire mama Christiana ene abusuan kai ne nyina menuanom chechi amu nyina na pe gidi se obi ahon Adwuma ofore amanfo emamo ati Adwuma Ahenkan 93.3 FM. Yere woda chinti obra kwantu afutu na desua wom yere beto aso de ama afishi apa en confirma obi biara onfa dwumadie mfani agro metitiru eye obo ba ofori amanfo bi na wonam na utie testimonies ni bia saafo na ne hye nkran ya me da so ha o aye wukura ne aba no saafo no a kenti sa anka sinki yenso ye home ma ne ye o but this week yakopon ya Adama Friday
Yeah, the enjumadi ni nyina bebe for the year 2023. Na fe ya break ni nyina akwaje ahome. Afia we die be break ntam na obi atimi akoni kurom. Nti ewie ya pam na me so me kɔ. Because me di buro nya wa ha ba ko mienu bi. Anhye da anya me de. Anya me de. Nti ye break ya me kɔ kurom. Ti. Edi ba ko so next one be there na see atini say di ba ko kan anya me de sa ani ti Nyankopon ya dum Friday break ya John ono so ye nipa reba enzo mi ko mi krom ye beba biem age say January hey na Nyankopon ya dum 7th January yenua bema Awal Muhammad Dusaini Comrade Awal Muhammad Dusaini Communications Officer Aseneman so across NDC Waware 7th yenua yakwa kujia yenua no Awal ne be ha adwen because me yesenka me kwa Neba kuremu aje somewhere match mu ho baby. Awade awari ya be 70 saa de be hadwen. Nti we minim se meba na masan cool se senyu I don't know. Enti ye nyina ye kɔ ahyiam agona so aduru kwan ne so. Ɛhɔ no na ye nyina ye kɔ akogya ye nua bɛma Awal Dusaini Communications Officer Aseneman so across NDC. Agent Pacho 7th January. Through one of my conco tie in your bear manachi. Na a hard dream, papa, so what yes, so be worry. A hard dream, papa. Or no pen or tear, see the Intia make us a hard dream. Waha you move no more pa. Say Quabana Furinum, see Wama Quabana Furinum says he form. Okay, wait, sir. Good morning, Oboba. Please, my boy was 1 year old. Yeah, okay. Ebony Forsen the free Achiasi Jungle Town. And what the Abano say, and Rane ne ba Bema. Nathaniel Kwame Boabing Forsen. Our Thai friend Obrimpon Nana Kwame. Ono akwada keto ani din kura no. I see. Enti Obrimpon na Kwame Ndra na eyewawoda. Happy birthday. Belated. Enko emfama. Unyankopon ma wunyi me panyim papa. Unyankopon ma metwa o papa. Baby bia papa wo abrabu me wo so obi san ho. So papa so won tiase a no e be ma bonsam. O papa so won tiase se wo Obrimpon na Kwame obi san ho abrabu mu a no e be ma bonsam. Ye kasi na nimu pei. Na e wogide se Ebony Forsen de bia okɔ ne nkotodwani mu a obɔ mpa ise ne mma no omu nyina me mpanim papa nkyɛn no. Enti Nathaniel Kwame Boabing Forsen I tie for Obrimpon and Kwame a year old yesterday Eradin Town. Afe also for a debut mami can mean some year Apostle Apostle Frank Kwesi in cancer. And in a busia say anapay yen kan kyerem mo a mo ba bi gya no enra no oso da mu nyina se mako na enra achim kotoku nyina kontin hene one ne hemfo e ba ye ya ade ma ye ni soye fitia no pa o mo ba ye no o mo tena wo mo to so sa
kopim se dwumadi ne de ba wie kwakwa mi hu bi da tena moto so saa na eduru bra ewo se obrempon ekasa no obrempon so microphone mu obrempon preach ya pa mi ehunu se yes se anya ahini no nko an woni mdi o osan ni mpreach enti ya wo so obrempon patwo ensore mi yi fila amamo mo nhyɛ ase invite obrempon jamfisa fo kyerɛ akyem kotoku nyina konti nyene me patwo mu mfiri ase saa bere ya na mu invite no wo preach papa nti me ka kyerɛ mo fila na me de ama nsɔre no mu invite no nyankopɔn de biribi adua ni mu a uyi ahensɛm de si nkyɛn a uye nyame nipa na ɔkasa na wotie kyire na wotie sɛ de wɔka word to word na tumi sɛ papa yi onyame ngosra wɔ ne so enti mu nhyɛ ase nsɔre no mu invite no ɔbɛba ɛndrɔ kan so asɔre bia invite no ɔbɛba mu invite no na nyansa ne nimdie a enya amamra ne amane nko a ne mu nyankopɔn so asɛm mu no ɔde adua obrempon jamfisa fo kyerɛ mu no abusua ɔmfa bi ndom na de hye waben papa nti kotoku nyina konti hene enra yɛdase anuonyam hya wo de ba be hye apostle Frank Kwesi Nkansa afei enhemfo ɛka ho baaye mi pemudin no maboni yi mpese makototo afa so bia munyina erade nka mo ho afei yɛn ankasa yɛ maame oba tampa ma Vic oni ni kunu na mi ankasa papa owura bedu pepra sɛ yɛka women empowerment a usa ne ho a wayira o empower me maame papa women empowerment no de ono wate ase pa babia ma beko bia o ka ne ho empower no wa maye maame ne amamu a oba betena akonwa so ogu so a wodi onwie ye no aye akono desem frama form ntem eba ne sei ya ne kwayi offense kwabra fori mu na ehuna mane kwabra fori se wu hu ya na ye wo fe se ye maame ne papa mframa form ntem no bepem saa biri kwabra fori wo gede an awa akora ate ase so obeware na wo enti empanimfu a mobile etire yen second list ni yi a obo mu nyina mudin moya de Apostle Frank Kwesi Nkansa so nyankopon hira mu nyina ye toa so ye kai edi no ba ye bebobo ni nyina ye toa so ye de wodachi nti obra kwantu afutu na de sua wom ni nyina de brel wodachi nti Ebacha wodachi nti obra kwantu afutu na de sua wom adaroma no pain so de de nam ni say life is not about what you get, it's about what you do with what you get. Tia, life is not about what you get, it is about what you do with what you get. My family from when you cheche no am afia bruni oni hwe minimo ni podi akiri gya no ne tipemfu ni nyina ensusu ntumi enti ase na mame mfa nchia soronko nsonko mfa mame we dodge no so aben we dodge jo no we dodge ne ante adwoa wo mo aben papa brofo no jai no ye kan brofo ni wie ya no ahya ase akire mu ante adwoa jai wa bin se ja brofo. Don't go there. Enti minimum ni pass si ya me kire mu akire no afia buru na me kire mu kire no eno no se wo koyi nti wadi kan eze imre wa no hwan me kire mu kire no. Yes, me nana ba ku foru a me nana ne owo aboabo kontin hene ntem ho no me nana ne ya ne ba me ame ma me chinchinam ne ba enti me ame nana foru a ti se wo ne yetu ani asi uso akire mu akire wo Erade be mo atena se ate why enano ye ko ho no ma ode ne segu ye so onya 80 years no
ɔde nsa gu yɛn so bɔmpae ma yɛn nti sɛ mmerɛ wa nyinaa 80 70 ɛna no me nana baako ɔno so ofori yɛtoatoato ɛmfa saa sɛ enti ma memfa nkyea nkɔma me maame me nana mua ofori wa a wɔwɔ kontinhene aboabo kontinhene ntɛm hɔ ne ba ɛkyenkyenam ne ba no ɔkyenkyenam no so yɛ me maame enti mababa busua kɛseɛ wɔ aboabo ha maame nkyerɛ mu nkyerɛ yɛ maame na afei yɛnkɔ yɛnim ɔse life is not about what you get, it's about what you do with what you get. Abrabɔ no ɛyɛ ana wɔso wɔpɛ so wɔnyɛ wiase sika nyinaa nsa na wɔyɛ biribia me ahunu sɛ wɔ hɔ mepakyɛw ɛntwɛn sɛ wopɛ sɛ wɔnyɛ wiase sika nyinaa adeɛ bi a wopɛ sɛ woyɛ bia no kakra bi no a wo nsa ka no fa yɛ biribi na yɛnhu so ada sɛ enti ebia pɛ sɛ wodi dwa ɔso meme deɛ metwɛn sɛ me kunu bɛma me te sɛ 20 million 30 million ansa me ne wo kasa ikokrom kɔhwɛ aha deɛ ebia ya na munhu but wo won kran baabi a yedi dwa yi agboglohyini CMB yɛtɔn kwadu abos ayi nonson kɔkɔbɔ nɔnwɔtwe ɛkɔbɔ yi kwadu na sa dadadada sɛ obi ka kyerɛ ni dwatire a wobɛbie w'anum aka sɛ ei enti wo a wo deɛ wo twɛn sika dan ma ansa na wahyɛ dwadi aseɛ no medɔfo yɛnyɛ ne saa ma ne nyɛ yie o obi ni dwatire 200 Ghana cedis nyankopɔn yɛ adom a ahenkan maache foundation no nyankopɔn yɛ adom a next year saafoɔ no ne yɛba bɛboa wɔn yɛbɛmɔmɔ sika no bi mfa nkɔdi dwa wo a bɛtumi de 300 Ghana cedis ayɛ biribi bɛgye kɔ wo a bɛtumi de 400 ayɛ biribi bɛgye kɔ saa ne yɛbɛyɛ no nyame yɛ adom a free next year ɛkɔ no maache foundation dwuma ɛbɛdi no metia me ya me pesika koto jene me pesika ya mfa ma obi abiem ye pɛ wɔn a wɔse yɛtumi ɛkyerɛw sɛ de yɛbɔ kɔtɔ no na so wɔkyena wo ba na maache foundation no sika ni hɔ a yɛkyerɛw kɔtɔbɔ nti wobɛtumi abɔ ama na yɛyie nti next year that is going to be our focus wo a wobɛtumi de 300 cedis ayɛ biribi ama na gyina brabɛgye wo a wobɛtumi de 400 Ghana cedis ayɛ biribi ama na gyina brabɛgye so that say enti yɛntwɛn sɛ me pesika dan ma ɛna no yɛhyia maame bi ɔse pesika de ayɛ business ne bisa ne sɛ wo pɛsɛn ɔse 200 Ghana cedis ɛna sɛ 200 Ghana cedis ɔde bɛyɛ den ɔno se hwɛ 200 Ghana cedis no sɛ me nsaka bɛkɔ akɔfa kosua crate ɛne kosua crate ɛsɛn kosua crate no yɛwɔ 45 wom yɛwɔ 60 Ghana wom ɛyɛ ne disuo 80 no nyinaa wom medɔfo sa 200 Ghana cedis obetumi afa nkosua crate mienu so oton kosua baako se so mto kosua baako zen almost 2 cedis or so di o ma no ano 2 cedis 50 pesos enti so okofa na so oton 2 cedis 50 pesos saa no a emfaso a obenya no ebia de obewa adwene se odi agro o save ni kakra afi obe free 200 cedis no de ekonanim o de wo pese obi said abro 50 million 100 million and san why BB. Abrabonente sao. Life is not about what you get. It is about what you do with what you get. Dia won sabe kanon ya wodi ye no. Eno ne ya abrabo enye ne eba wonsem. Obi betimi aka so me de sika ba me nsem pa o. Sika eba wonsem ne hu nhia yen. Se sika ne ba wonsem a wodi ye den. Eno ne ye bisa sisi ya o. Sika no nyami nhyira wo se sika ba wonsem sika de ye ntaba wonsem ye pa but ye bisa se ba wonsem a medofo wo de ye den mamfo wa wo de menu se wani afi nti abrabo no wa hunumu nti de ye kan ye boa wo beka se ye boa nukure trudo sa abrabo no enye ne ye ba wo nkyɛn o eye de e ba beka wonsa wo de wo de ye de abeka wonsa no ne ya wo de ye hwɛ me de me wadom akyɛde o nyame ahyira me wadom akyɛde yate adom akyɛde no a wo a wo de ɛbɔ wo ho asafo hene no ɛdeɛ bɛn na wo de ayɛ enkrofo anya adom akyɛde no so mfaso ana ɛno ne nsɛm bi sɛ wo sɛ wo tena se bi sa wo ho o da chinti me metumi adɔ me dɔ pa okay da wo dɔ ye no a wo dɔ afuo ni wie ye no eno ba ye bɛn ne pie firi mu ɛyɛ mfaso
nti abrabɔ ne nya ne eba wo nsam o eye de aba wo nsam no ne wode ye medofo yesi wiase ya den amenyi fela ba ko bi nkyira o boys na aba na nsan no bebre no ampa ware o ohia wo no wo ba ko mienu ono a obehwe ne ba se wo kwakofa obi ba pa ba be ka ne ho no eye kakra bi enti se nyame ya wadom na obi be ma gitum se wo no betena eya abon ho so bo ano wate se oma chop money housekeeping money no e friend chop money no so oma sa housekeeping money e na e friend chop money no se fa ye bribia eya menhwe sika ne kase ya na asa ne ketwa ne mom ne awodi sa sika ne ye ukunu ayi 50 Ghana eto da bi na wotiti radio ni TV ho na wutie enkofo ye anom de omnsem ko mama radio fo no a oseme ba ko ma no say okay wo ba ko ma say o say edi bia man 5 cedis ena maami na kana no atuma atena 5 cedis no ho a na saa bere na ame no bedofo enkrofo bo mo ho modern wa brabom nti sika bia wukunu nsa be soso a wode be ma wo no se wo nsoso uyo oboafo a onsa somu a odandan no ema be ma ne ba ema obehunu se na se sika ya mede ma wi na menyi ni se bitia aduane bi se yo na waka kire ne se meye wo so boafo na ye fe ahe no de to yes 20 na de to ho no eni obeba na bo da nsuom girl madam obeba na bo da nsuom obi ni e ma ne 5 cedis say housekeeping money no eno kra no be ma na akonkonsam asan ba oyi 5 cedis a day 5 cedis a day na oyi di to fie no wasan atam ono ankasa branch na atam case no aware ya no watam de akoto nkrofo yi ho so omni bi ma no ene ibisa ne sa mane o kire se ne yire ebe no aduane ama no a obetwen amade asa ade sansan na ne yire na no aduane ama no ene ibisa oba se oba na ade na wotwen amade asa ene ono so kire kire ni sima kire se enye se metwen amade asa o 5 cedis entohwe enti o se me nso so me kokodi pa na minya bi de beka 5 cedis no ho na me de aduane ayi nyina betimi adi ne yie ene ma dodo se ne betimi aye oyi 5 cedis to ho but maame no se abrabo nya ne e ba wo nsam o eye de e ba wo nsam no ne a wo de aye ene nti ono nso so ya na adwene se da bi enye ni kunu na de ba ye kran ka ono ye na adwene so me ka nkire obi a ni kunu na kokuru nsam asan ba wo yi 5 cedis set of money o pese wo san didi awia o pese wo didi ntem o pese wo san kra balance diet. Can you imagine obi je 5 cedis yemo obi 20 cedis yemo obi 10 cedis but one tekasa oba papa bia no a virtuous woman no ne nsaka sa sika no a enye sika na ne nsaka no na emom ni a odi sika no ebeye me kai me na yakuma sika ne nsa beka na aduane ode beye no utu odi a utum se weimo ene ne ye frɛ wo mo oba a yatete won odi ewukunu yi chop money 20 Ghana obi a bete obro no ne so kyerɛ ye de asi woda achinti eyo bra kwantu afutu na de sua wom ene aye ho aduro emema no so yesrɛ mo se umetimi yi abro 50 umetimi yi abro 120 no aye amunyi moro na se niam boa ye din ewo krom o pe ayi abenkwan no fufuo de ya wone trotro unsu ayi 50 Ghana pe na ato ho ede na beto medofo enti se wetumi ayi aboro a eye ayi boro but se wontumi nyi mboro wa ho ade ntimi a ono oyire ne ntena ase ma oba no nso mpe bibi nye emfa nka ho na en support sanse bible so oba ne ye be ma se so boafo wanka so oba ne ye koto besom enti mu amati ase me de me housewife mi kunu se ma me nya dwuma no mumfiri nana muntum hofo na obi nim dwonkunko a ade beche so obanyansani ibune be yenka na sem yemfansi ha woda achinti
enti yɛde da bon krata mo boso no nso de betwa so e de ama na emum hyɛ nso sɛ Nyankopɔn yɛ adom a 2024 Ghana Education Service hyɛ bo sɛ ɔmo be employ Ghana akyerɛkyerɛfoɔ no mo amakwakwagye entete na maba be ya akyerɛkyerɛfoɔ a mo ti fie mu nka mo koma ntom yam Nyankopɔn yɛ adom a 2024 ekɔ no ade a GS so be recruit be 24,000 akyerɛkyerɛfoɔ mo amo ka sɛ we no nyina for vote no nyai saa obi awie school tifie yɛsɛ be employ na say for vote na sɛ me dem da sɛ me maame awo na me frɛ ne minua ɛyɛ for vote wo sɛ nyɛ for vote wo me wo fie ne yɛsɛ yɛ ma me financial clearance me konko kyerɛ ade a sɛ ne kwan so ano no ɛno nti Ghana Education Service yɛ da ma say 24,000 de ebi wo mu me giri sɛ wo mo a yenya mfa wo mu nyina benya financial clearance na o matimi akɔ akwakyerɛ ade yɛ don ase adwea po mbɔkɔ de nyame adom ɔde yɛn kwa kyɛe gire sɛ ɔso ho yɛ egusu pia ne kakra nyame ne hene sa ye pia de asi na wotwi na kyɛ sɛ yɛtimi akwakwagye ahome yie na emom me de me ka kyerɛ mu sɛ yɛkɔ a wahwe yɛbɛba te sɛ match brɛ ne yɛtimi ebiriki ne yɛkɔ a yɛbɛba te sɛ match no kwa afọ mo ko de pacho me ho ye na so nyame adom ye guso ye pian kakra asem na okai wanti ba on mete pa wanti ni ye so bebe onye break a obeba a chere match se nyame anke akoma de a okay nyame de so na obeka akoma nyame ka akoma on no problem oni na ba mu ne nko ade be ye se ayi emfie miensa ni o matwi ye condemn twi en condemn pa anti no awose yanso yakwaji ahome kakra all right inti the one kata mboso no aba entrance mi hu mu nyina e wo King of Grace a tese yakota yenua bema Reverend Kwaku Nkrumah Frekas yakota na chi sure Emma okay mame mo ni din nankasa ye Reverend Eric Ofori Nkrumah Frekas inti endra yakota Reverend echi Emma ne ya hye na sofotade na ebi mu kyerɛ sɛ yɛhyɛ wo saa adeɛ no ana yɛakye watena ase ai yɛakye watena ase medeɛ mehu ne sɛ nyɛ nokorɛ asɛ dabi asɛ wonne wo ho bie mu asɛ COVID-19 about restrictions medeɛ mehu ne sɛ nyɛ nokorɛ nyɛ nokorɛ ɛno nti na mentwɛn sɛ buru nyamu ansa na made Awurade ase me approach to life ni different kakra ene say obeda nyame ase a ade ache wonne yi aseda bia wo so oda no esunkura na wo so wusu a sungu ne so mentwen say me compile ni nyina 31st night na makoya me na hunu say no eno no me kan bofo no ho a yebibiri mu pa ade bia e friend ade kyin bia no de Awurade ase ye wo afia hia seda e wo ho so ase enti afi na hia no koda Awurade ase a eno no wo ho but men twen say December me nka hwe nkyere Awurade January me nka hwe nkyere Awurade na emum 31st night no me 31st night no kra mbeja ko me kwa de metu me ho fo dada me kon me ba na you so for about 12 na wasem ye tentiantia na me di waja ho mo so pemba bia fa ti Nyankopon ma 31st night dabi oh ma 31st night mo me anwene ye ho kro yi mu ubewura mu so abewura so ma ubewura no 24 hours enye easy 24 hours now that's what you say enye easy ntina dia chu bia they don't see you know as a greatest miracle sa ukoda ma de ache bia to me hwe endra no bi kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu de akyerɛ me ɔse yɛ kasa sisi yɛ obi wo sika pass yɛ kasa yɛ ntɔ na ntwi a obetumi atɔ yɛ kasa wɔ ntɔ na ntwi ne nku no na ɔnwe a obetumi atɔ ɛdeɛ bɛn pa na yɛ kasa wɔn fa ne sika anya wɔntumi nyɛ oni nyinaa ba me no kasa yɛtua ne wei he wakɔtɔ de ma ne bibire abegu dɛm hɔ ɔhwɛ ne din ɔyɛ bɛma a wɔnkɔdi mi yɛhwɛ ntimi ni so that here it is Nyankopon yi wa fiwe no mu nyina wo se me twɛn 31st night ansa na makoda no ho ase edu na wonti ase abɛ ne den eso ko no ka sa de na o me ya de se me wana ma da bia ye frɛ no ade kyeɛ no ɛyɛ miracle kɛseɛ wo se wo de so ase da ma Awurade
na wugya de aka ne hye ne nsa erade nka ho a amen mumie mo wura de obon kata ni mu anopa no nsia abo apam minute minute nsia abo apam anopa no wotwe anopa no nsia sabre minute nsia abo apam bapa no wotwe ho minute nsia abo apam abo apa no wotwe ho anopa no wotwe ho na kabrofu be ni asem na kure ni atade a hye nti ne mama ne ye confuse no nzi ma sha Africa we so pani ne pepa nzo pani ne pe chama ope atade we ba na no do na show nanado she do pa tare pa atade ba nansi on tanse sa nansi kuti na doso kuti na doso pa yenkwa minute nso abapon anopa no nwotwe ya akwada ubewu no yande ubewu eye de bokrata odro abedwaso na poso yesi adwa no payi de babeso mu ani die kwan so na yete akua Frakoma studio radio ru a ne mama studio ne atie wonya ba bi ko yeboa ye hu firi kodwa pa newsroom anope de bokrata odro abedwaso kwanya ye fa so bo amane ana ye kansem ma omanfo te de kwa ne de ba no edos bebri ebi efa de bokrata odro mu ebi fa TV so ebi fa radio so na de bokrata odro ye sa ba oboso radio no so asan ma na ese double de medesha sia no payi ya ye de ba besom ye mekwaku enin kusi buadumene adwempa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanim kan daily graphic de rubokrata emunsem ena mede sha sia kai se de beboso bia no kobike de beto Facebook live na onso wadi wani edi akiri Ghana Pentecostal and Charismatic Council yetwani tiafen GPCC wọ́n say anti-LGBTQ plus bill no wọ́n support pa say sa bill no yem pass nti wọ́n sere mraship dufio say ma wọ́n ntwentwen wọ́n nse bra wọ́n ho bebre en manumi ya wọ́n ndi hudwuma na bill no yem pass na meye emra ewo omamu daily graphic de rubokrata eno no Ghana mampani nana adodan kwakufu ado ena na American wa boni suit eno agini in a white eno ne papa bi ahia minim se Filibia o okay Muslimi ni o Ghana yes o mampani kire se opa Christopher chew Ghana for chew nya Christopher opa Ghana for ni na chew se o sre wo se Christopher ene a Muslimi for yentem asomdua eda yentem no yenhwe mo ho ban na entena ho da amen eno ne ade sede a mampani na do edema Ghana fo ni na sanse amuzami fo do Christopher te sede omodo omo ho Christopher do amuzami fo te sede omodo omo ho a mampani didi se ebetum din sakrai bi aboman Ghana mu daily graphic ena ebo sa amani okomra shebjufia yesi sikabotin $339 million womo agiatum se yemfa nkonkwo yensiesie ewo Accra tema motorway kwan no so ye de kwakwo yensiesie ewo so tisika om agiatum mo de kwakwo de dwuma wi eye $339 million eho asem daily graphic de obokrata no ediaba Arishimama yedi da bokrata mboso no gusu a esum wo na de ekrami eye the Ghanaian publisher mu ensem no edoso pa na wadi aba hwe soro wodo ma ane asem no ekazai otremu se ogobie mu aka buni mantamu a ane wonmo mo hwe agudi adwumade ntotoya eso wonm ahwe asisi de yeso ma brand wonm pa na ni nyina no unim se All Africa Games 2023 no Ghana ye ne ye family elections no womo ekyeremu se MPP ni NDC womo nkrofo na ahyemu ma se twum a enya asem ketwa adi yese enye partisan eye den na MPP ni NDC fo nkrofo akwohye mu twum eye asem sebe etienu mu nkyeremu da oboka tadi aba o se katafeto so bienu wabo nkyeremu ni nyina so adi aguo na lithium so agudie yi ehon senkaye ne nkunyasi a Ghana yane eye abedwakwa edi dwumadi na so omunsa esi ye no opanyini bi afranse Dr. Mantiao kyeremu ese
ɛyɛ pa contract ne yɛ muda hɔ finchim na sweet na po incoming VP Dr. Matthew Poku Prempe ɛna ɔde ne fo nyidi abai agya wɔsresre nwenwen ɔmbɛsie ayi yɛ kan say running mate hopeful running mate hopeful ne fo nyida ha agya ɔkyerɛ mu sɛ MPP mabunu no ɛwɔ sɛ amanyɔkon mu ɔmani kɔɔ mu papa ɛsiane sɛ ɔmo na ɛwɔ ahoɔden a ɔbɛtumi ayɛ door to door room to room ɛne market to market deɛ keka ho bɛtumi awurawura kyekyɛm ne aforom akɔ nkuro nketewa deɛ ɛwɔ Ghana ne ntwa saa gyina mu atumi ne amanfoɔ akasa ama wɔnom nso ato abade ama MPP foɔ nti ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ mmabu no mu amanyɔkon de nikwa sɛ amanyɔkon mpanyinfoɔ toto wɔnom ase ɛho ɛnsankaeɛ katafra tɔ so mmiɛnsa ɛna the Obokata the Ghanaian publisher ɛde aguo sɛm ne bi ka ho ɛna ɛnɛ anɔpa yi wɔde ɛnam the Chronicle the Obokata mu nsɛm ɛna mede toa so na mefa asɛm baako pɛ ɔde Ghana nina penyina ɔda Ghana Cocoa Board ano owura Joseph Buahin Edu ne mfoni aba na papa gyina kokoafuom ya kokoafuom nso tum sa aban na guasen awo paa ɛna cameraman edi ne njem ɛna waso ne sisi na sisie na waso ɛne sɛ de waye nanim egyina ono tum sɛ ade bi koso a ɛha na papa sɛ de ni facial expression no ɛso obi ase wanya broken heart na sɛ ade ne ha na papa ahye ne paa na ɛnyɛ wɔnwa ezanza asema de Obokata ya to din the Chronicle atwra to nanim ɛne sɛ yɛse oba Ghana anum sɛ ya yenye koko a yɛte koko a aban tumi ma koko akuafo no fertilizer free emam de gye safu no koko a aban tumi ma men spray for ko boss spray free ema wom no koko a aban tumi bo ho kan ketenkete bi no dame ya adoma na eso na omote na mo hata na ewope na woma soa koko ni deche no mo de afa kuntuna se akowura Togo akoton na yesi woma yesadie we yama de abeto dwane se 10 kilometers tons 10 kilogram tons ena ye di free Ghana eko Togo koko a ye wia di free Ghana koko Togo ngwana no enu tina CEO ma Cocoa Board gina num si a wosia gu ni se tama aze ade na hye ne pa na so ye wo hwe a ye de ko ntumi nya wo hwe enu no mo san ka biem se koko ya wo mu wia free Ghana eko Togo koton no dudo na free from Antem Volta region ye ba wi akoko na kotogo ye ba wi akoko na kotogo akoton Togo sika o mu ye duru from Antem vo na de ko ena afi nso oti mantem mu engofu we mienu ena mo tai ade fakuntuna se kopa na mo de ko mo mfa legal we o mo de rewura tokro bi baby monchimonka na mo de kopio no mo sanse o de kofa ye boda so a ye bechew enti kwan mfa so ede kono no ahye CEO ni pa the Chronicle anopai ne nsam ni nimfoni ode baye eno no abusiafo the custodian da Obokata ni ose eye fearless fair and reliable what the ensam do na aba ebi oso edika aboboso e de ama adadanti ebra ni adaje de yen sei enso e wo ho ebiem all Africa Games yi nsam eda ha district level selections e ba so no so da ha wo chese ade ni si ade adane amanyosem koten district level selections no o se adane amanyosem koten we di si akwa de ho ada ho say o kwa bo so bi ye kan say ni poster board no ma uhu asenso de na no wan say we de MPP ni we de NDC ni we CPP ni we o ya frafra nto nti ni nyina no isi ade adane politics and one senkaye eno no na Chief Justice Mame Gertrude Tokonu na waka kire Ghana fo nyina say ye nyina ye moden ni entwe hu free kita se dwumde kankan ne proye ho waso obia fiti so ba pimase agye obia hu se ebo obia hu aso nya ye ya ne de se kyekere nkrofo so de wo gye ne de wo tua omu nyina ya akromfo ye entwase obia nya wa wo gye wo so wutua ye nyina nya ba wa wutua no wo de no na ye kan se de suntidia benam so aba no onwie to na suntidia nam so aba tigya atua ne ye so nya ade wo de so go obia nu ma obia nu no ma betwe ne tekyerema
eti awonsam eno no owie ye na Dr. China opanyi o ya MPP amanyoko no mpanyifo no baako omo national treasurer no ai Dr. Charles Dramina dodo na friend Dr. China de man nya ye no ye bofotene de magana wo China mamu wotremu se wo sere se adehye no mo Ghana ni twoni ntwese ma bato mpesu awdo so omo kwakoto assembly members for elections aba no one montoma nipa obetumi aboa wo mo aprimpuntu eno nsem eno no wey the custodian da obakata ni mu nsem awdo de nam eni adeshimama dia me de to asoma the Daily Dispatch the rubo krata ye de dwamtoni panima NDC amanyoko no omamu Owura Johnson esedun katia ene abato komisan maame Jane Mensanfoni aba kokoni tuntum tinze maame no hofe be ma no so hofe pa hwe sedians person be bia da ne ne tem fita hwe ne koma eze ni foni na fe pa ena maame Jane Mensan so kama ayi tam e ko Facebook bi ena maame bia no hofe pa ne e fe no Mona Lisa ose Mona Lisa no payi enti wo mu mienu foni na yi ni ti wa ha na abato komisan na kasa abato komisan se woma fi NDC for ewo womo IPAC meeting mu woma fi womo pa na womo ni age pa se womo ba nso a wombedwo mo awa atu interparty advisory committee no ena maame Jane Mensa se NDC for san ba wombedwo mo awa atu fefefe enho asem Daily Dispatch de obokrata no ena eka obinfo ameyaw akumfi yes ne babai wa wanya mfinhia dua samiensa 33 years eja akunu ya jahihye akunu ya the Daily Dispatch anopai ya tuaso na me de bokata to this the Ghanaian Observer na ede eba o se no credit be koso agina anti truth stance observing Ghana in truth no kwaredie mu na ode ahwe nsem idi aba ebinu mo ede amaw na foforo bi afremu wotrem se ashankafo enkabom ku a watu dise Ghana GPRTU one mo ne eye taxi drivers ahodo omu nyina ebo Dr. Bawumia omu chese VP a ya de pa esan said what the app we di aba and your friend say tap and go taxi app na chese eno odo sa boss wa wona wokro no odo sa boss wa na tu aviator odo sa boss wa na tu aviator version taxi no don sa bo taxi ni so na tu app ya di aba nja ese de o da boat no o phone so na se ese o phone so tie bia wo ha na pese o kwa bia o kwa abo nya afena ko gina kwan ne ho so kwa be fontenta so a kunkro na wo fi anim kura ne aba be gina ne apeke na we bia ko bia wo ko then so be ko tap app taxi app no so see taxi app nti de ho nsem do no ti eja ya pa hontoma digital no enya sam ketua from economic messiah to digital messiah kasi easy Dr. Bawumia abusuafo no mu nsam no we ye ba ko a mefa ede free eye emu the Ghanaian Observer de aka nyina ne edi kan bobo so de bonkata audio no mu dada adeshimamba dia me de to aso the new crusading guide de obokrata the new crusading guide adeshebe kaya enche bia na ebo mamane se NPP amanyoko no mampani na adodan kwakufu ado Ghana mampani ye na yewura ne mra nim ni ba ko a odini di dwuma pa empo abra wo mabato bi kopie Supreme Court owure no dim akotene pa lawyer akoto ampaw wato nananom ewon sedo ya na wotwe awieye ena busua ene party nkaye de amamre ne amane gu akwan mu eye na yi na eho asem ena owura Godfred yebo adame edin ho adanse ewa anum si ya the new crusading guide de obokrata no ede ho asem aba owura Godfred yebo adame scroll ya san kasa se office of the special prosecutor na mfoni umtwanzu de mama no mama shen say o say opi na tena no eye independent odin ho
na law enforcement agency bia ono no okutia corruption owura Godfred Yebo Adame ene okan sasem wo UN sasem ehonom na ode tuja kratafa toso miensa eni edu ena se opebi akenkan a ubenya akokenkan ewo afi ayimfo a ewo nsanwam aka che MPP say yate se modi aba beto abonten say parliamentary candidate no obie no mo beko unopposed general secretary Justin Frimpong kodu abeka nanso ayimfo wonse wom say wom de o mati sa say obi anko unopposed but wom ka che MPP for say Frank anodom prenko ade wom mane nko unopposed Drugo. Ono nko ade Drugo. Ono nko ando mane nko unopposed nti ayimfo ni bi nso ayi o ma wam ene ye twom mfoni na mo da sei so mo wolu so gu o ma no munya bi o munya bi tafere ti e mana go do pose bro nya ba azu bro nya ba sian omo house sian Hayford yes obi anko no post mo ayimfo mo kan bibi ho aka bro nya ba mo kan bibi ho omo pem Debbie, ayo mine na ye chichere. Nti so obi ba na obeso na nananum fo say we oya de pa. Nananum kwa na beto aba. Say nananum kwa na beto aba. Ya dintere no democracy. Nti mu nya na delegate no say ampa so. Debbie o hwe o. Nananum no. Omo na ye hununu se omu kura ofrene say nkronim yie. So I say nti se nananom beka se wei wabon modern nti mo mane san ko biemu a dabi yesusu se ekromu ni nyina na ye kasa sa dabi ara Frank anodom dabi sai omunyai ye ne how dabi omunyai na delegate ne traba no nana na eche na adwen dia fa unim me pesa me de ma adwe be na me support nananom because party na beka sei wo mun nim de nti omo kasa say ye party ba na e ka say ya ene nkam ne wo bi ya no pay ba say ye nananom ana say bia ye nsem twani obi atimi kire but party ba momu dia we ntimi nya bia mahu say one sian Hayford bi episode kokko contest bi nso ma do ejiri ai on ye ayi we library Ghana library yes on ye boss or ho no me hu so person no so ko contest bi nti na mo kan say na hare pa diwe ya but Frank anodom pre mo keka omo woni ho no keka say oya de o adwuma de oye bi omo woni me pese mo enti oya mi ma enti wo ya adwuma ayefo no kan say ye unim say eto da bi a ho obi betumi aye adwuma pa te say ayi new jobbing makasibe ya boa na obo adwuma nkasa ya disika ne kotu no oya na dwene se ontua o oya na dwene se wontua oya na dwene se na adwuma se de mo kan adwuma be kama no oya na dwene se na adwuma be kama no but na adwuma nka ma no nti ana obi disika be tu no ena odi sika tu ni wie na adwuma no hu sumpo no so ati ase nti bibi sa no se nanano mo ehunu a sempani se ba bi opani tia obehunu no u gina dua so kura wu nti bia no mu apesivi bibi sa se betimi asi se wan hwia no bi di sika dia betu no ena se obi foforo di sika betu no efo chen se wa wote so no di sika be maintain u seat politics wa wote so no se me di sika maintain mi seat no ni ono no ba no ebu akwa nya sika mpo but nsem obeka propaganda obetu agum era hu se yen Ghana fo no ye se de oba na ebon kontin kosia no ye hu adwuma da nti eni ato ya sumo o nti etimi gina no so kora na ye de ato atia nti ni American omo ye politics na beka kire wo se omo ya no mo tia akonnwa so no ye koto aba primaries omo kra se sika chen ya oba no but still yetimi tutie bi no mo etete so o de wuhia ayi a muntaka ya maninka na se mo nkire wo asonwase muntaka obeka na se ma kire wo o wie ye no wo bobna wa wi ni so ntumi enje nani ka wa bo no
enti anya senketwa enti ebia no nananom ahunu kwaku nti ase ma nananom nananom de me no mu ni problem ba amanyoko ni ma no de nti ase ma nananom omo na abehye omo omo ani so no obi na toto ayihye omanum omo na ka omo asem nti okuo ni ba de ekuo ba bia ya kan say general secretary Justin Frimpong Kodua uye bi presidential no ye tra wo hwe ohwe ohun de esiye ada wa yeden sisi wa yeden me bon kokko sam won nya biem wan san tan de nananom na akire o madwen da nya nananom de yo de nsam ma info person mo ye no wo munya ya obi abesua bi obi abe me ahemfo ne de kusi me hunu problem e wo ho so omon kan se me obi a me contest no chinchina atwan yo no post anes mo bi contest na so mo no omo de o maka so ntimi mfa omo na omo kire o ma MPP ko ni mpanyumfo no omo na betimi asigina yese me na ko no post na ma ne ko obi era me ka se omo na omo kire o ma dwen se sentina me ka so mo nkan MPP ho no omo kire o ma dwen se omo ne na aye adwuma mfie firi bro bra ye ni na omo hwe na adwuma wa ya omo sre MPP fo omo ka se chinchina MPP fo ma ko no yes omo sre MPP fo se omo ma ono no nko ade onko a obi a ne nkogina me se o de o pa mo nye na nya adwuma san obi nso be ye bi omo na kan obi o ti so on to kekan na osuro no ko shine funi bi kra ko shine funi nchen mo nko sere enti anwa yo be mo ka ko yi jubi ya san so ase agina so aka kire hemfo no se de mutumi nya kokuduro ka se we wa ya ade nti ye ma obi a ne ni megina no se MPB nso mo number omunya kokuduro meka kire se we onya de muntu no ano what be da eno ne de ye ntante eno no ba ku bi ne ati wo Sanja Ninja ho no no kura se obi obeka de ba ku pe ojo wa ba biem ate Sanja Ninja atiri okopa achewa amazesi o magina tum omo yeso ma chana su afiri wono se ne bia na no de kwayi ka ye bi okoka nsem bia nya yi ba se nana party o se futu nyuma nkoso ke no MPW o mo no MPW ni tie wu obefa hu akọ no office assembly project kra o se media MPW assembly member project kra o se media we ni tie wu nti muntu ntia what bi da ntiminka nana muntiminka muntimida obi na no aka na nukura be ye dudududu obefa tiro no makọ MP ni ho na be ka se opani ni mfie kwa animu dodo yabi omunye bi da sese nso MP adwuma aba no eye mrantie adwuma o kikiri ohonya dia ntumi obetinya owi asinya nsa nyina but sese MP no omudi ni sisi ya no so tro ogbo nyina atimba mu o na bi de ballot paper kan ne ye chesi no so ya se speaker no hono ye smart o why you born afro man na no hono ye no sports minister yes you see father speaker you is here why you smart too so who say parliament we no edan ni mu osh into osan hye sa atade no a mirika bi ba hwe no atimi anyane into oba ya no se me ma yi sa atade na afiri ho so matare no boy we yi afiri ho isa pa na hye say aje pa okokora eya be no betwe ne to ase te say ndoma ba ndoma de ba ya wo bomu mienu na yuma gu ba mi ndoma no great me protect no cause onya hia na ba no support gu so a so be bia fa for internet fie ntofo terminator kra so wonko bi nso so ti men sabun simu nyina ba retire terminator mom die we ja legacy terminator terminator de on de wa ya de ne nkofo ne ntia se kwa so wonko bi ma so abre be ma na on feel no adwuma nka se ohun ade bi won ma o ya na o ye baabi duru baabi ni e bo oba so a e wa se jem sa because sa obaji wedi so yes e be duru baabi no e tena da bia na make us say omo ye ya the prepositions no se e duru baabi na se ye bo machi a ya ha me no so ti ase because kakra na wo ye no o se kakra bi na ebia wo betumi aye na ye wa ho odin o na nya media ma wo na wo ye but wo person fair no so na wo di gidi brebi wo be gidi bro mo sa fi o how na be ye kese so hu enti sa kese na bia na nya no na nya media cha wonsa so tu za fi wo bre yes na nyankopon person e person wo di cha wonsa but wo na wo ye ti mi omo ya no mo ya do ye the preposition mo ya mesere nti duru ba bi ni ye twa o machi bo am se mo na mo pe
si wa hu nti adwuma kasa de wo ye na uduru baabi a wan kasa wo se wo twe ho tranche baabi na afa onim de no wo de boa bi no mu sa na brabo an kasa ye bo no but ne mpanyufo yi oni obedi atu ase ai okokora okwa ye de ne gu hwi mu still wo se obedi obi di no wo da wo se obedi e de na oje oje dien die wo wiase nyina so wo zaka ye biem na ope e dia na mobo we hu ya na mobo still a was me die ewu oh diwu udiwu ade na obenya medi mewu ya na reho nti wo ma ya ade Chairman Sabonsu ni Joe Wise no mo mo so nko bi Joe Wise don de ono wa kan sisu yes no na person aso ya adwuma de why Joe Wise David Chairman Sabonsu ai suame ono ka do wa be ka se won nko bi oye bi but ono me nko bi me ate a ebi a we do betim de aya asem because this year no ogu so o ye you o hwe ni mu se nke ye be bo ni din na nka wasisu dua preko sampampa di o twedin bo ni e be ye bobo na no to mo mfama no eti ya kan say ono no Matthew Poku ne chances dwindle ni asem he cry minimum dia yes this man wo be shock MVP fo enya MVP fo be shock Ghana fo say na me hu no but Omia is like he say obe pick obi from nowhere yeni hu ayi na meka se time wa omo to omo ba ne wie no onipa na ne din wo so pa ye Opoku prempe but me no wo ka say onu no se secret list ne din mam ne din mam say ni ono so say wa sha se a o say re-energizing the base wale nyina echi dien cause na say mutua ne kaw the stories about people sin pa si na ni abere wanya papa na baso ha ya bona baso ha ni nyina ya ye ka say when the camp Dr. Bawumia di kan de edin bi akọ ama mpanimfo no anye antum okay mpanimfo na ampene but obe surprise wo mo say de wo kan ya ye ndie obe surprise wo mo so far omo din ni gina mu pa education minister adishum me ka me kire wo ena ayi papa yom friends deputy finance minister ayi John Guma ampontia John Guma onu su din gina mu ena osechi mensa bonsu din gina mu ena ayi papa ya kana semi Vice second yes first vice no ono so first deputy chair was one no ono so ne din ewo mpa but omo ade no gina omo so sia no Matthew Poku prempa drop it you say around I'm trying to say Joe Wise Educhum ena ayi ampuntia and go forward you and go follow be but obetimi asue wo mu nyina obetimi asue wo mu nyina na ko fa for me na David kaze for me na betimi disappoint agida ko proposal anako for me na betimi proposal anako oh na de omo lose for me na na eden o say omo lose for me na na hey sir I dey lose for me na na eden oh we lose ai omo beji baabi ahye baabi mu so omo lose for me na enya hwe sir I dey say na moka oh okay ba na mo be pro bi na business mo dey mo yan ga mo hwe mo be ba omo lose for me na enya hwe se budget ri enwie ye oh se sia baabi aduro de obi aboa baabi abaya tena aduro no se sia for ponkroma nye o say ontumi for ponkroma nye o ponkroma de un se ono no ne chances no ye openi no na ba be say ono ne chances no for now but still na no okoso akrakra no ho a da chi betimi aboa no hey da chi betimi aboa no but simpempem pa de unse openi free achem ndi ebeye nsem bebre ebeye nsem bebre but yeah ne potom na ofo bi free anoma and so be another issue oh there be the important had here is out it's still really our ofo bi had here issue is out yeah nkoma ye tie ne se echire hafo no no echire hafo no yes echire hafo no hye opani ne se chinchina onfa de omo pe
ɛna ɔpanin nso so yɛ hunu sɛ baabi adeɛ na bɛdie no yes amasa ne yɛ adɔso ɛkɔba saa nso ɔno nso wɔ nkurɔfoɔ bi obi disappoint wɔn sɛ leader bi a wɔ ne dɔm nti sɛ still na sɛ wodidi kɔ aha yi mu a na wo nso wo disappoint wɔn nkurɔfoɔ nti wayɛ na adwene so na ɔmo so kura deɛ na ɔmo pɛ bebrebe nyina nwɔtwe nyina deɛ mo yɛ nyina mo mpɛ mo sɛ pɛ biem si yɛ pɛ deɛ ɔbɛkate akyire mfie 9 sɛ ɛne ɔmo yɛn ka nkyɛn mo sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bokuo no deɛ ɔpra prɛkyire kura mfie 9 ɛne mfa onim no ɔde saa nkɔfoɔ no bɛgum ɛne anka wawie n'asɛm ba omia moma no so nte sɛ nkɔhemfo akyerɛfoɔ no a wokaeɛ no mpakyɛw deɛ waturu wakɔhwɛ nkwa yɛnturu no nkɔhwɛ wuo saa okay yate eduru hɔ nom a 7 December ni duru hɔ nom a yɛbɛhwɛ sɛ so ɔbɛwɔ akɔhwɛ wuo so ɔkɔhwɛ nkɔn yɛnim deɛ so yɛde bɛfa ɔyɛ obi a ɔkae adeɛ ɔkae adeɛ saa sɛ obi nka sɛ mo ɔnkae obi anyanya sɛ mo ɔnkae o but wɔnhwɛ sɛ because ɛno sisi abɛyɛ kɔtwa ɛda no ho ɛno ne adeɛ baako anka ɛdi ne nya sɛ nka olusu promise no a because ɛno yɛ adeɛ amanfoɔ de yɛ campaign sɛ wowene a saa nkurɔfoɔ yaa yɛnim ɔmo yaa na mo sɛ ba bɛbu ɔman no ɔmkurɔfoɔ mu bu yaa yɛhu so dabi sɛ owini a ɛnyɛ ɔmo na ɛba bɛyɛ face of it but ɔmo ba bɛyɛ the man in the white suit ɛnyɛ no na amanfoɔ no sɛ ɔmo mpɛ na sa ayi ba ofrɛn atamo se ba se sa no mo ka sa no mo yes atamo se ba yeso we ti se de ye to abama jeje ɛna oba obe prove ye nyina wrong nti sa enti na mpɛ se ye ka kye dog se wono nso so nkyere Ghana fo nyina se de omo hunu no ono akasa kro gira platform so simpie ni apaso aka o say I have my own vision mo to that in your own vision no oni so ɛna sɛ momfa tumi ma no nti na wobɛyɛ hunu sɛ obɛdi so ana woni so wobɛhyɛ aseɛ firi aseɛ ha sɛ appointment ne first appointment ɛbɛba na ɔbɛyɛ no nti yes nti ɛno no bɛtumi ama indication bi appointment ne mmɛdwo appointment ɔbɛyɛ na mo nyame adoma a ɔbɛyɛ ne next year next year nti ɛno bɛma yɛ indication to ne caliber of appointment ɔbɛyɛ no ano no tina meka no sɛ isi ɔda wɔ no dadeɛ ɔna ɛnim sɛ ɔbɛbrɛ but omo ye adwuma no nya bread ye nim se wo bre pa ni ti be pai no oda won but ayi wo ho Samuel de ne sabe fa ntiri ho ama yi si ayi bia ye stable first lady on yeah first lady yes what I see it committee I have hopeful so hopeful yes what I see it committee o what in committee for the first lady office no asɛ wone pani betie sikani betie na sikani no ɔkɔ adwuma na ka wo nko afie ɔkɔda ne mpa so kakra ɔda mpa no so ana de ntoma na kata sɛ si na me boss da nti daakye si na me so me da wɔtena na kunya nim kakra ka na ato so kakra saa yɛde saa de madam nso yɛ ne nansa wɔyɛ adeɛ ɔkɔ na office wa Mrs. Rebecca office n'anim hɔ okay nti madam we no de to he o de ne ha o so tene mani ya earlier the better baby edi okay we no de say he o de ne ha office hey you can say resume your seat in our office okay some in our office in our office first lady ni second hey resume your seat yeah omo ye warm up kaka man yes yes dog so ye bi dog na say was so gbawura na ho so gbawura na ho na se na de dog na no mframa mfo mo ntam dada enti no na office ne de dog kunim se ne etena ho okay kunim se ne etena ho ba na eja na tu kon ya na dog nso akwa ye rehearsals kakra ay gana also akwa rehearsals kakra se
Oh, okay. Say me ba na me di me tibo form say. Nti yesi hwan no nso so ba as vice. Na ono de onu nim nkotodwe bu. Yeah. The oba vice no. Vice hwan hope for no. Oh, na se na no mko UN Christ. Just was nyanya no one na form. And it's another form. Was me di obu odi ni di e mama ni. Jare. Hey! Odo boni ni die man panimfo. Adio. Granny. Oh. To me. But me I don't support sa pair no. Sa. I don't support it. Na me kwa me na nimitim. Sa pair no. Unso mo mienu nyina obi awo. Obo de ne de. Na poni ba o mia. Obi awo. Unse sometimes we could do obi achi keke. And now obi timi be support to keke. Yeah. Na by virtue so nipa be support to nka marry. Yes. Enya wu nti na wo rio. Se ba omi ankrofo bebre tutia no. Oman 20 anu because of no ba omi an. Omo tutia no because of nanado hu ehi. Apprentice bi hu ehi. And omo di tutia no. Already no papa ono nkasa won nkrofo a ono mo nhyeda ncha because the original chairman kra na nya fine. Napo on the original chairman nya fine omo ya aka den so ati ase and already no ono napo no su picture dia ba abontin no bibiri na hunu no se aso ya homa so kakra unse yen Ghana ha no se wani e den na o ma ho kwa ma obi nsisi wa so we mu ade okasa basa nti ya misinterpret ni suban no nti mfoni e wa abontin so na podi ono no ya homaso nti already no wo nkrofo ho yo omwahi say ase e na we nso wo san de be pay vote enti me ko ballot ayi no so akwakoto aba chairman da so no hwan ne vice yesi na po kire say ase enti I will say you obi a oba be compliment se obu afu ba omia se den kra no a wo de wani tu nanimu a o say papa we nti na say ndem ke ni papa say ye mu bebre ye say ye nto aba but ye hu say ken tisi mu no eno so aban ye say ye nto but ken nti mo ko fo no nya abeto running mate da bi si abeto ken on per running mate no so pedia nke best no pedia say obi anu asiasa yes nkopedia a o ma ko na boboa no aba opedia nke be bo mo pa ye kwa yen kayen pene ka demonstration ke be ye tia no kuro mu no asese die nti no ko running mate say ade na kakangakra no wa ben ho David so ye running mate wa ben ho ani sa ko mo mu vote pa David odwen ne ho oh David eze gofo mu agenda ni ba bia David so dem mo ye ne dia mu agenda ni ba bia agenda ni ba bia e omo ayi omo akwakutiri omo kɔwe no na eso so omo dae say agenda bi wo baabi but agenda bi ani baabi na agenda bi ani baabi na mo say we are all coming to break the hater me afro say bra and so there be agenda level no there yam oni pa ono no kwakɔpɛ mampani adi wa fe so omo reanimate oh na say ade ne there na okotu any omo nim convince ade na alan ate ne ho papa no obre Kennedy wantin no wom. Kennedy wantin no wom. Ana make say Alan. O mo ya o madwene so Alan afafranto enkohwe. Obetimi amom nsasi fom. Ebesi, nyazi obetimi. Enti Alan mo entimi an convince no ama na firi ho. Alan na bufu no doso dodo. Ye Raken no no ntimi nya. E bia ka Alan da so go party ni mu a. Ke bi o metimi a convince na na beje running meeting. Ba onu ise we film ko. From Kennedy dia no. Oh, enka itire o. Because we film one party o. So I tell you about independent. But any party. Say independent in your party. Ba easy ade ba bia waduru ne die. Omomra no say we film na ukote party. So as here. And e bia uko independent omomra no. Uko independent ya. Na just say we forfeit your membership. But still na no opportunity no wo ho. So what if they still want to talk to the man, they can do it. Baby aduru ne dia anyeye. Oh yeah, on ka so mbe on betu. Emfa. Na ala na emfa. NDC for kwa mo convince omo to abama mo. O ka say 2016 omo win MPP for kwa na mo win. Yeah. Omo convince NDC for the to abama o. Obo menim.
but Alan Chief Alan mo ha mo ho emfa nti ade nti na wo chechiri ahye kenkon aka ndi oda so tin abusua ne nyina na gom ye nyina na to nsa didie ade ba ye nyina de ye apani so wote no de afan ka metima ga se de o ka Alan de wakọ han ne dan ba de otifio apani yase ya no de ne ahwem bibia ahwem yase ye nhyira de didi asuni ye nhyira ye bibia ka mo ho ne amokoye bia awurade ka mo ho yenso ye ka mo ho ne mom second pedian ko ne ebeboa baomia ko ebeboa no pan I'm guessing these people have agenda la ba de ma agenda de mo wo say can you media na hwan no terms and conditions wo ho terms and conditions na plan so mo are ready so mbe ya eno kwa no mass running mate o ba beboa campaign sai say but eno kwa no gusu a wo dwe ho de kire se musu onim kasa nti ba wo be no be kasa sen o me kasa sa ne kasa ya be chen se do me ba o me kasa sa ne kasa no mo se enye no enchire ndc4 because ndc4 do mo nye Ghana for ya be chen se do be kasa sa na do ya kwara ne ya be chen ne kasa nti ya de ya ho why ade awu ye yempe ade awu ye yempe this your wine for Kennedy or wine mpacho okọ la de kakra no aba oh ye ni business yes okọ yi kakra no aba na say ayi committee level yin so e sit no e chairman enti omo budget no omo te so a oye wiye na wakwaje na home no asan ba nyame ya adom na afi ye to aba ni wiye kura na 2028 ni ba wakwaje na home kura so na 2028 ni ba mami na mwase na 2028 ni ba na no kan no e na oye no say wanye flagbera crowd be living a better life you got it live better life wiye ni etuti aba omi he got dough yes he got dough that's it wanji enya hwe obeja na gu na so a ye ntwa tonto ne pepa mani bebi won mo moja na nye na ni bia no odi ebi nya ibo se wi for de pa eso otwa firi o asa mo na so tuntum ayi mpanimfo na ka o masem se mi nya waye wo no wada wo ho so so azie and they say ye nya anyam wo dwen ne ho yewura ken edwen ne ho nka we aburo nya ebe yi nka nkofo edi ne fie ahye mfiri ne nasomdwo adwo no wo dwen ne ho oba medie omo ne nkasa only person MPP for only person na obetimi a convince Ghana for aboama MPP amenti power Kennedy Japan nti omo ne papa ne nkasa what the terms and conditions no mu ono nso so no wo ma na di achetitu ne ma na kukuti oma no kape no ababa wa ba ku bi ababa ba ku bi na no kre ahar na be kire ma ba wasem no wanu e kre abra be totini wa enti opani ne de ono no oyam pipi ni true and true ena yen no na yen agi no ni vision ni di so as here but you see anu aba be bo abusuan kuo nti ontimi take decision bia without consulting us so as here into the decision bia na muntu bi obetu no I was say can nation for no or consult to can nation for no ka say opani kwa and walk they say on take decision man ho obetimi ateki obetimi ateki no so convince no so ko and dia obetimi ateki ai mama na mwase why na Christ asumdwe nken nyina ho enti aka 4 days na fe yawie na wotwi ene afimu ni nyina da ubon krata boso na asie na busia ye to aso ha pepiase Ampadu Enterprise se ye ba no edansie hu akade ne titiriu ene cement dia wono na wagimu captains band no Gasam Super Plus Super Cool ena Super Strong Iron Rolls no so ye woni bebre ye wona doa kese nketwa ne adantemu ewo ho eno achi so ye san ewo Strong Marine Balls yeba no roofing sheet ya dia wope bia onsa ebeka binding wires wire mesh head pan shovel yewo block machines ewo ho yitwa blocks ni bi nso so yeba cho 4 to 6 inches ye supply nwiane abo sanso ena eye quarry dust ye supply eno so bebia wo bia ne okaso ho no ma otoye ne omani wie pe ye de wade ebebreo odabo abo ye ben Akim State Junction Jubilee Hospital so enchen ho ye wo ho okonkwantanum new market ya ya bie yankrabata ni bia ye ne no enidi en mohwe Swedro nso Apiani Junction achiase wobehuni ye wahwene ase
Frame was 0244 0244 and at 0208 299 0208 299 number si a wobɛfrɛ na yɛtumi agye wo so. Jubilee Hospital sɛ umpum dodo na wopɛ baabi akɔsan ho yade abrane hɔ ɔbɛhwɛ wo ɔde ɛyɛ scanning machine di aba wɔde ɛbɛfi nipa no firi ti so akɔsi ɔnan ase baabi ayareɛ no hyɛ no wɔbɛtwe apie na wahwɛ wama ho atɔ kama mepakyɛw bebree w'ani ɛne ha wa bra hɔ ɔse ɛne ha wa bra hɔ sɛ wɔse yɛtu sene ma wo anaanso sɛ wɔse yɛma no yɛ fitaa sɛ nwera ɛwɔ se yɛ polish no kakra nso de ma wo a yɛbɛyɛ kama paa nti mu a kaka ɛyɛ agye mo se abɔ soɔ mepakyɛw ba hɔ no mu a yɛbɛtumi ahwɛ ɛyi ɔhaw no nyinaa de afiri hɔ ama wo yɛgye ankrankra insurance no ɛna aban deɛ ɔdan boaboa mantra bridge no so 0244 575799 ɛna 0241784645 0241784645 ɛyɛ numbers a bɛfrɛ na yɛagye wo soɔ afei yɛfiri hɔ no mu a Frimpong Enterprise ɔsi buro nyane na ɛba na yɛ 18th ɔkyena yɛ 19th adekyɛn yɛ 20th buro nyane wa ne ate asimu no wobɛyɛ adɔfoɔ adɔyɛ a mepakyɛw bra hɔ hampa no wɔyɛ no kama de ama wo ne boɔ na ɛfo nso so mepakyɛw de awopɛ wɔ hampa no mu bia no wo nsa bɛka na watua sika kakraa bi sɛ yɛ provisions nso na wopɛ na buro nyan wopɛ sɛ wo stock wo fridge no anaasɛ wo drop no wotumi stock nneɛma sɛ ne ɛbɛyɛ a ɛnneɛma mu yire so kyerɛ so sɛ den ara a wobɛtumi adidi wo ne fie abusua no nyinaa nkwadaa no ibenya bibia di amonko Frimpong ho biscuit na mopɛ drinks na mopɛ mo na mopɛ anwa na mopɛ sikyire na mopɛ mackerel bi na mopɛ ni nyinaa monkonko tonkugu fie na brunya no entumi enye krabɛhwɛ enu achi nso so mepakyɛw ɛyade a cosmetics sɛ yenku spray bi enema bi yɛde yɛ ho na wopɛ fa no si nkyɛn ebi ana wo ɛpɛ drinks a no nso so oba wo nsa bɛka ni nyinaa ebi ɛni gyesɛm no sɛ mo a mo wɔ nsuo no agya mekyerɛ mo a mo ɔfo ase ayire bi kyea ɛne ne mpɔtɛ mo hɔ mo a mo waso abɛ mo a mo wɔ wanchi ɛne gyadam dwaha saa mpɔtɛ mo hɔ no nyinaa no ayɛ na mo ban nkɔ mo ba ɛyɛ wɔdan ɛba bɛtɔ mo nneɛma no mepakyɛw ɛne yi nhawo ho ɛnkɔ ɔdan kurom sɛ wonkɔyɛ hwe wɔ hɔ deɛ a ɛnkɔ ɔdan kurom woduru nkwantanum new market hɔ asi hɔ na kɔkɔtɔ wɔ nneɛma no afei sanfo wɔ ani kyerɛ fie cars wɔ hɔ a wotɔ wie a wɔde wo bɛkɔ kama paa ɛno akyi nso mepakyɛw sɛ yɛ ɛnwo ɛna wopɛ ɛnwo no zomi paa na wopɛ anaa ɛwoɔ ɛna wopɛ mesi fam pɛ mekɔ hɔ akɔpɛ ɛwoɔ no bi abɛyɛ ma deɛ mepakyɛw ɛno na wopɛ a wokɔ hɔ a wo nsa ɛbɛtumi aka bi kama na aboa wo paa na yɛn nkorabata no woyi ɔdan nkwantanum hɔ deɛ no si nkyɛn a kɛseɛ no deɛ wonim hɔ dada yɛda so awɔ hɔ kɛseɛ no yɛn firi hɔ yɛda so awɔ hɔ no mu a yɛbɔ adwuma ɛno no yɛ Madarina Hotel aseɛ hɔ a wobɛhunu yɛn yɛbɛbie yɛn krabata no bi kane GN Bank dan kɛseɛ no mu ɛnso so ɛwɔ ɛyɛ mobile hɔ wobɛfrɛ Elder Frimpong adwuma wura ɛwɔ 0244897525 0244897525 ɛna 0206473953 0206473953 ofrɛ saa namba na yɛbɛgye wo so na nneɛma timi akɔkama ɛde ama wo na buro nya ho asɛm a na yɛgu so ka deɛ a ɛne na tie hai Tulips M Hotel sɛ rep your town no ɛba so nti ebi a moyɛ ekuo bi anaa ankrankra ɛna wopɛ sɛ wobɛgyina ukuru anan mu na competition kɛseɛ ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Tulips M Hotel ɛno no wɔ asubua wode wo ho hyɛ mu ampakyɛw ma ho ɛnyɛ ha ne bra bɛtwerɛ wodi ntɛntɛm paa na entumi ɛmmoa wo ɔkyerɛ sɛ ɔde live band papa bi Redeem Live Band International ɛna wɔn ba bɛbɔ nti wonim nyom to abra sɛ wotoa na wodi nkonim wɔ competition ni mu a ɔkyerɛ sɛ ɔmbɛ record wo nyom na ma owie a wasan ɛde wo ama radio na radio foɔ no apromote nyom no free ɛde ama wo wopɛ sɛ ɔbɛ register wonim nyom to paa mu yɛkuo anaa ankrankran mepakyɛw wobɛfrɛ 0551 442202 0551 442202 enti wei sei no mɛkɔ akɔ register show money no ɔno so wakɔ akɔ dandan ho kakra ɛnim sɛ wobɛwini na afei ɔma record ama ne free ni a promote wɔ ha nso kama de ama no
Effing Cancer Asatec Roofing Company. Semen Canchero says sanding seam, self-lock, IDT, IBR. Sizes from 0.3 copy 0.6 and I will pay standard roofing sheet so 8 feet by 4 aluminium, alusen, galvanized, colored and a rubber. Rate caps, ring gutters, valley gutters, side stream. Sizes from a year 14 feet copy 8 or when be colored nails or wire nails and roofing nails are Nina a bit to me abwa wako China Turkey and a German akofa metal doors and a wooden doors head yaba China plastic TNG or Nina ebi ewane ho ache modan oni kia station ni dear mu hwedwa kese no achi ho Samsung old CMB Kuku warehouse or ho nemum baby a wutwa ne blocks ne de eno no ben Intiamwa Hotel Junction me pacho e free 4 copy 6 inches blocks no onsa beka ni nyina ebi o ton nwia esan supply abo nso saa o cars yakese o ha wo to a baby a wo kọ o de bekwa kugyaw me pacho ogine hudi 20 years manufacturer defect warranty o de atoso Effing Cancer Asatec de nyame no kure nie se usika sam yew sanyew oba oba en kakra watu awie me pacho ubehunu no ewo eye Intiamwa Hotel Junction frɛ no ewo 0245979311 0245979311 eye numbers ya be frɛ na Effing Cancer etimi age wo so me pacho companies ye bi ka ho ye dan ye ho aba ye ba ye de omo akamu nyina so aseda e de be ma wom utie yen na onsoso unyamfa wo de ma ya ma na ma otopa ne fa wo de bra na yentumi hwe eni ho dwuma kama emfa emawo nti yekoba ensem no ne atia ka medical ka kire wo se Ghana Education Service kire se nyame ya adom a 2024 omo be ma financial clearance adisuafo be se 24,000 ena ye be fa wo mo e wa de kire dwumadie no emu yekoba ye be hwe na National Road Safety Authority omo ne MTTD fo aka bomu a ene omo intensify campaign against speeding ye ba be di Christmas yi e wo se yetumi ekọ na ye no omo kokogye entete kakra eno achi nso e ade a ye be se di nkomo e de afa adrabafo omo kire se omo pe 40% increase transport fares bronya yi mu ana omo pe so omo kire sen sesie ya ye twa ye ho a ye hunu hweye no ena omo pe ana omo pe so omo kire sen wo se ye kono ye kokogye nchiremu pa Nyankopon ya adme ejebu oba beduru ochena district assembly elections no baso ye to abade ama assembly members ena unit committee members ahoboa no sen ena etie ye bedi ehon nkomo kakra na afei wade afutuo de akwa magana fo se enye app bia na yehu o Google Play Store na se App Store ye download di corrupt nkrofo bibiri phones ama create problems e de man nkrofo ye ba eno so ye behwe ne yedimu enkomo speaker ena o kire se betimi a anka yema enhemfo enso so mfom hu nwura amanyosem emu yakoba ne bre wo ho no mu a ye behwe ne yetimi edisa enkomo we nyina ede amao nti wadaro ma me pacho tie we ma yen ne yentwi ahomra sisi a Tomrosi, who finished you say? Media down to us, no matter how far we come from. A mighty power of a buy, Adaro, a face, or the mighty power skin ointment. Abeja, I'm a 2 year rabbit to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama, or be a cocoa if you free. Say, would the Mkunis Rasla so pet, not echo. Order for and Makoko and knew them. Mighty power says, so we am at him, not yet the stone cracker. We hear mighty power keep fit laxative. So we have no boom kudu, not a kutua. We hear mighty power hip fit laxative. A bema we have no more. Mighty power tonic. A yamasiari. The mama just give more for sunny. Mighty power. Esi potty. Said no ye and your mapping for. About your man colano for. And then kola omunyan fear do me. At 0242 725 009. And now say 0243 122 192. FDA, a get in crack to me pao chow ehina kukrantu mika ejina me kwape kwanya ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho asna me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Enya grow me ba no JHS results ba na nya kra. Oh school choose your kwara mpasa mo fa no. Ai na Bright Senior High School me train ka me de ne ko na ngoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School all secondary courses. General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Agric Science, Secretarial and all technical courses.
sales, building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright remedial schools who Felu baby pennes out in a bar on Felibio, and you want Bright Diploma College, and also all diploma programs. Nina, I work to me at Chim Eastern Region. Forms our all regional post offices and the radio stations Pimu Free 024 207 1185 and then 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Campon Travel and Tour. Yasa keye hobio. AFCON 2023. Yedi Ghana for no bio pesoko tournament ni bi wo Ivory Coast so kwa wonem se bana kwan 21 hyehye. Enkankan tournament te se we ya. Yachi no bia ni ho. Enti 30th January kosi 11 February. Aya 2 packages. Yedi kan aya 1 in a room package. Ana wonkwa she room. Eno ye 23,000 Ghana cedis. Ana ye 2 in a room one. Eno ye 15,000 Ghana cedis. E bia ba with breakfast. Ye be sand wa for nice places in Ivory Coast. Luxury bus road trip and a match tickets. What the best matches nubi? Register this year office Abria. Was it 24th December 2023? Over to me a fresh 0209 194 507 and 0247 431 602 at India. Abina, yanitam yankoi. I was a copy of drone moon. Minantika cry and my bread. I watch Yagumiso. Mensumenti apo. My hojo. Ma posu to me. Machinka say me ya. Mentinu mochi chumi ankasa. Iboye. Ah, na our father Monswane. One chankra near you. Yantiapo. Na anyum ye. Mendia J. Na heba for ya waya na heba mixing na fever mixing. Woman dear dufuphobia bedjaswa ye frano na Ibo mix. For general well-being, I don't know some yario. Embassy between your Jumaden. Na Ibo mix no, a yema will be on to me, and Nasan Honam Yen, a Tumian to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know, Matuya yent mini dean sway. And no Namobe here, na herba powder. A bessie Simunipediano, and what did be back. No Driani by a mode, I'm a multi-beady. Na herbal powder. Not even a boy. And then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedin Kratoyatum. Hey, na den e koso amani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass yankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko chwo ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. E for sister banchinya. E jana chire. Abofra wo dia wo sister ni tia bon na wo hu hwe ya. Faniko only believe. Afi omo chiro nso hwe ni nyina pa. Menua, amofra ne ya dachi o. BC so hwe omo chiro ye. Say wa pass yo. Say wa pass yo. Faniko only believe. Na se sia me ne we kasa no. Womo bia admission na womo chi mmofra no. Form 1, form 2. Konya da ho no se sia me kasa. Hey, enti awofo ani age omo ye de say. Ye kan chire. Ye se body ani one ye din kanfo. Only believe apa. Abofra ne ko ho na ne so hwe ne de. Okwan bia school be ma chire for me for some abofra na pass ne de. Womo be ye. Wo school fees so de ne border from boko. Obetima twa ne installment. Kakra ko say abofra ne be wie school. E school ya bia ne platform ma want admission. School fees ne crowd here e ma ne nya dadwen. Wo dia ne say wo de wani be chire mu e wo only believe senior high. E for wani chire mu wo achim kokrantu. Anasa fresh 0240 202 148. Anasa 0247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Yeah, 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 Voila! Enkrofo mama mere nyame ba fosu travel and tour. Omo mamani ajepa. Omo anya tese enkrofo no. Na anu enkrofo a mede me hu ja wo no. Omo ma me brepa. Anu nti sa opese otukwan ekwa abrochira. Aye nyame ba fosu travel and tour. Ana wosa ono omo ahwibom. Sa eba ne sa o visa ho nsem. Aye passport assistant ya. Omo be boa. Sa anso na birth certificate assistant, police report assistant. Anya no nko a. Sa ebia opese otukwan kwa abrochira kwa ya adwuma. Ana sa opese
pese koko sua ade bia pese kwa brochire koye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana pese ye twama wa ni na no ye beye ama kama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia pese okọ Canada, UK, Singapore, Korea, and Japan, Dubai, Qatar, and our person kwa eye nyame ba fosu travel and tour yen and ye betimi aboawo usika sam so de edaboko yen kwa na se utu kwanya ye ma akofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba fosu travel and tour ye ma wakwan to samu dayasum ebam. Jesus Christ was born on Christmas Day. No last time is here. 29th December 2023. And you go Tulips M Hotel. Hado. Christmassy. Patam Hadi. Baby and Yadanchi Achime Subua. Esan say Tulips M Hotel. Say what did you media about what did say? Rep your town. That's Framate. Yes. Come and rep your town. Bra. Niavo Domodum. Live band music. Ewo Tulips M Hotel. Ampega. Onudofu Bimra. Namume Chiso. Tulips M Hotel say Christmassy 29th December 2023. Obogadata. Not the live band music. Ashisheso. Live band music. Ejinaso 247. Yompon. A Redeem Band International. Woman Tulips M Hotel. Ubetimi Shalnasia. Nonim. The woman say so person repo tower. Ebenefre Subwa. Oda Manso. Akroso. Brenase. Kotokomichia. Asanya Boabo. Sodwa Wisa. Anamase. Anase. Enyinase. Bra. Now the group will register. Ni Druha. Yamamokwane Matimi Atojum. Group a unyumbe de pano. Ube record one track. They are promote all radio su at your mount. Rep your town at Tulips M Hotel. Achim Esubua. 29th December 2023. Ampaneja. Free 0551 442202. 0551 442202. Rep your town Christmas bash. Tulips M Hotel. Achim Esubua. Ibe diasa. Bra. Niyun chiso. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Mepacho yeda asese watwen yen ama yakoto enkra abamachi ani dwumadi agusu awo etie ye toaso na sede ye kɔ ye ka eye nkomobo no de kire wo no ne ate aka mu nyina no ya hwe na yetimi edi ho dwuma kama edi ama ye kodi bronya ani tina wo se ye ne yen adrabafo no ekasa eduru sabre ya me ka kire wo se yen ya ne ye ma ho kwan ma bonsam di hene ye kodi bronya na no nkyese wo se nipa wu gise bia wo ye baifo ena wo de ahye otirim se duru bronya mu a wo se odi nipa kɔhwe ho na munya mogya nom but ente sa pa de a memeti he menti ase se wo se ye twen na bronya mu ansa na ye twen se nipa bewu on enye fine twika ni ye di emra so me pisika bibrebe me de na kwaba nipa ne dɔɔso na mabefa bi akɔ na wankoduru nso inti I was say yetumi take all these things into consideration na yetumi ejai say yese edu bronya mu a ka kwanhia kɔsoro ne saa nneoma no me de me I don't subscribe to sa idea no say you do bronya mu a ka kwanhia kɔsoro ne saa nneoma no ye wafam de si wɔ nipa ba Nyankopɔn be hyira wo enye sika bebre wo enkakra bi yese ketu anyame nsa wo mu no eye kyɛn bebre aboronsam de akyekwa ɛninti muani nso kakra bi na wo na twi ka ne yiye yɛnhwɛ kwan mu na ntwi ka ne yiye na nkofa ha bia amfa amre yɛn nti ɛno so ne kakra ye kan fa ho na mmom sɛ yɛnsa company mfu a yɛn wɔn bɛbɔ nkɔmɔ na yɛbisa wɔn National Road Safety Authority wɔn so enhyehyɛ bɛ no mudi gu akwan so sansempani sɛ utu akurafo no na utu agyinamoa so ɛfo na ubie tumi ada ne ho so kama afei pedestrians ye ka pedestrians a yen a ɛyɛ ade ne nam kwan so a yen te car ne mu no yen ne frame pedestrians no yen so yitwa car kwan mu a mum yen hwe ne yie ubeka sɛ afia so aboronsamfo asɔre
abronsanfo no di agro January wa mo ani ana hokro mbeku ato atwene nti abri bia mo ani na ho afi ma mintumfo ma minsu a bit from ayi kwanso dwodwo nkomo no ni ntumfo Christmas bay ye kwotena ase wa ha ye kwotena ase wa ha enamfofo no be pie efe se woni adofo be pie ne mmom se wo pie na mokoto drink na se wonom na ansa na se wo sori a wo ba emanum biem ono maame na wo nuanam kra na ko ye kra enom ana ebetumi ya babia akofo ade ekọ abrantie bi etwa plane ticket fi abruchire eba Ghana ha oso wenya 34 years into the birthday no one na adofo e na eba bedie takrade one na adofo no akobuki hotel no akobuki ho enipa makoma 11 ono ka ho 11 nti ne namfofo no yedu ono ka ho 11 ene akobuki say oh medi me birthday wa abruchire say about this time dem person bedi wo Ghana ha drinks ne nioma omoto ya omode ji omani no o dan ho aba ono ane namfofo o se we mo ne me namfofo a wa hye da select wo mo no omumu baako e de aduru go mu okodaye meyem na no twa ahuru fomi ni basa ye ko hwe ya ye sese ya poison no wewu nti bro nyan mu ani na ho medi ene baako ne nam so upedufudia to the extent say sabe me nana ye kuma ebese se udi ade se de ni wurawu wanya ni free no di etu ase eso ope ade adufu da unya asem adufu de nti nya se efo no anti me kwa ba benom me di bi hye mbag mu me di wura ha me de fa ha mo ani na ho na onkwa edawo ankasa wonsem bro nyan futu kakra wo ho no back to road ene ehon enkomo ye hwese yensa be company no na yene no abon komo yensa nyanka no any other topic bia yenya opani no ho no yene no ebe kasa yenko na yene owura Albert Kweku Samson enkonko twetwe enkomo no ye executive director of communication edema ballot education project yene ne nkobo nkomo nyame yadom a ochena abato kese a yaka ho asem aka na eba so wo mo so ani di abato achie ne de ne ho behia sie ne bebo nkomo pani wuti enkan kan FM suni maache na umpumbo ko de Unyakopona na pacho wase nyame na adom yenso ye hu ye pa anapɛ di eba wo nkyɛn a ahoboa no a na eguso onyankopɔn ya adom a wɔkyena ɛna district assembly elections no eba so far more observations anything yo yede anapɛ mada wase na mechia etefu nyinara na madenchia kase so ama wankasa so oyam de oyano kwar Ghana ha no hwenyan nhyehyɛ ne hene tutu ma abato no owo oye nzitedo yo do oye district assembly elections yame yadoma achina obeye yo parliamentary elections wodi yimrashe begwafo na afeso yo presidential elections no so wodi oye omampanyin na afi ehwa nhyehyɛ na tutu na akodo boy yamana pe achina oye district assembly elections wodi be assembly members across the over 1,000 plus electoral areas across the country. Na wanye oye district assemblies no edidwuma ma da often local governance ye tumana ye tim menumu ayezen enti se mehwe da wa kodo afi mara manamokrom mehwe baby amate na mehwe mukrom na de na mehwe wona original abato no pa na oye nyika papa enwo de afi de no oyo sonko sentin de ehwe the caliber of persons simple we gyina na ehwo de akosor cause one ehwo de nche akrache for mapa ebi no bo ho ehwo de wa you won dwuma what one oye local governance system no so no mu ayeden SCP
afei so electoral commission so the nhyehyɛ pii na egu apono do wayɛ reforms kakra megye sɛ dɛ abrabɔ sɛ damara na ɔte adze a wɔfrɛ no reform so very very necessary osande panyin bi na ɔka n'asɛm an examined life is not worth living panyin pe bi a hɔ wɔde seso abrabɔ mu no ho de nzɛmɛ bi ɔnkɔ yie no botum na atoto na da edzi atoto yie ɔno nti wɔde nhyehyɛ pii na egu apono do okay if your atmosphere across the country now there in some of the meeting see you know see the empire board to your chill basa biara in so baby but so far so good I see you want for manage more oh yeah so all right say na dem na ballot okay nti ebi mu ahyase a omo ka se nyame yadoma wo china no will be a dress rehearsal ahead of 2024 sada mo susu mu hunu no one of them you know yata oye partisan like a partisan now they use the oye district assembly elections and one shadow bottom na wabo man to take what one who room into on shut down MPP in NDC and now they be yeah, and the mono or Chakasing, or yeah, the main election, or yeah, political, another partisan, and we send up what they are the heat, no, or papa. Until you know the main shedding what the obey tickety, and now the number by a show today, or yeah, general election, and Casa would be in Brazil, go for no year, or my opinion, and it be say Adamana, year one. Yes, into we no cramponwa enye partisan said ya wo kan de esi nchen a security wise turnout the commitment of a year Ghana for no ye betimi aka say same thing e betimi akoso and I say ye betimi asua bibi de afrim na ye de guide en ho 2024 what on you no kwar I am there jot biaran oya battle into year bi so na yeto oye parliamentary and presidential onam de mom no onye parties and so the mara no say if you say ya why oye security na da nzama gugu akwa kama oba no into today bia no ho de wuruba na ade no na owo fom kakra na nyemede yi no oya na motivation no onye ho bebre wono to mo sande obi o ha ofito obi a won mo biara ntedam ti impo de nya da moto na oba no partisan na yi na ono ya na turnout no wo soro sin yukra onam da ho no obiara a odoma man yoku opedo okoto mani impa mbotin kunyim na yi na de onam da on tedam ti oya na wona a wo ba wo boto no soro kra we are starting a smooth friendly elections na mom turnout in the Maymedan the Obodu the general election. The Ninara Munusu Oye, which is the Yarko Yimano, Yaraso, the Jumekuate, Damano, Yanni Aban Susan, South Dambrobaya, and Kitty Oye, Aman the one or Yano who the one Obokosor, Amaman Crofu a show. Okay. All right, but in all no mo de mo hunu ni say about when be peaceful like emfa hu ye bi amfa ma and again be sign give room for electoral commission said be ya wo proposal or dia ba say omunya ya nke ye mpon abato 2024 3 p.m. no etna de no e de be kire say ampa o ma ye krado ana so omunya ye krado the oil no quar. In fact, baby, I yet to me when the major Yamena Domara. In Yaza, O Yenebia Bessi, or by Asmodia Boko, where in the Ghana manner the Asmodian container yepe. Bio Electoral Commission Damaka was a reform since Zamakra Nabi be a guaponodo. Bera was a bopana battle, Bia, a inkibia was a back cancer. Now, worship there, Yamea Doma, polling stations and Penang to Obama. Domino do at a talk kakra na uncle will be a nipabaye a hair no mana de nina would go upon a doing China obey I through boyfriend case study. What the bayana wash there 2024 obey done. It is something that is going to actually inform East Nankasa war not to train and Shay or Zaban. Kana Buffer don't implement in the year or 2024 to get the Obo Papa. Okay.
Yerama Yanasi Yatu Yebesan Bawun Champion. Pato you want them to All right, and you are Albert Kweku Simpson, or a Director of Communication, Ballot Education Project, and in Kokobo and Komono, 22 minutes after 9. Aha, Ahenkan 93.3 FM. Na Afrakuma Community Hospital, so boying, I'm ya Pumudin etumi SCPS ta. Apumudin de ye, o de nya, na amason share kakra aba. Na Afrakuma Community Hospital semen kancho say ebia na ho dodo ope bia kwaje ayaresa wakopie mu onkran otutu ani ahun hye den ho bia wo fa osebra Amasaman Olympic Stadium kwantempo ne so aya na wabo modern akọ akwakosan ho yade owo OPD lab theater labor ward no so ho wo eye midwives o mu nipa ho abotreji awo kama children's ward no so ewo ho ade ba akwa nkrofo di ni Afrakuma Community Hospital pa no eye etwo oh ye ba na etwo dia oboa wo mo yade pa doctors ya wo ho no ewo nipa no ho abotre be yi two no ama mframa timi afaase ho e de ama kama ntie bia na unim obi a etwo etete ne kra ejojo no ama na ni nye ewa abrabo mu a mepacho odia ne se obefrɛ 0597 005963 0597005963 eye number obefrɛ na watimi age oso afei Mass Energy Gas Filling Station say Christmas yi e wo so timi ebo gas no cylinder na wo so obo ne ma edisi ho o ba be fa ko fele dia brew ana ebia Christmas yi mu enipa aba be gu so ama uni adaje a wo kɔ akɔfele wo cylinder no a wo dia ne sɛ wo be frɛ wo mo o ba be fa ko fele asan de wa dia brew sɛ ufiri aboabo na wo kɔ dan ye wo nsa benkum so wo tra rice under yen ene ehye mfimfin ho no saa so na ufiri eye odan e ba ye wo nsa nifa eso Otra first one or second one no enia. Obe friend was 0532929189 0532929189 and a 0554 39 16 10 0554 391610 Obefrem Mass Energy Gas Filling Station na won ajo so Yesu Mo Herbal Center enso edi Kumi Herbal Tea no or the bi edi aba Kumi Herbal Tea no eboa e boost yen immune system am ye nya hoden mapa na ye de edi dwumadi ahodo bebre nyarewa biara eya na ewe nipaduanim na etete yen no enkwamwa no nso ahoden bekosoro na omatimi aso nyarewa nim apam mu nyina e de afiri nipaduanim amwanya ahoden wenum atoa ntumi ne die mepacha ohonam dua no eye wo ya ma wonsanka Kumi Herbal Tea ni bi sede yare ne tie bia no ebeyi e de afiri nipadua no emu odi ne so ma wonsaka tea bag ne baako na odi ato asikyire odi ato nsuom simadu entem no ade se obetumi anom yenkwai na yenkonkobo nkomo ya ni engineer Ebenezer Kudiabo Jabaku Okanse, Executive Director, Center for National Interest Research. And now one someone speaker can ye edify en him for hono. Yan konkwaje na dwen cheka kra. You out yan kan FM suni marching. Na umpo ko de. Nyamia dom yes ye ho ye pa. Quick. More stands as far as speaker ne and someone ni opinion on share ya watch say who be here think ye den hemfo ebe wura amanyosem emu mo stands on sa in a comment yi yo me da phone so ase o hwe Ghana bakosema ansana you free the day you free as different tribes ebi mu ya kanfo adanfo before in ya ahemfo na edi eni ebi no mu ye from priest na ye ba bedu ebesi Ghana ebesi gokus ebesi Ghana ahemfo ewo role ye play for nation development but those days no na ye ni partisan politics
yantititi ko se ko we ye fa na NDC ko we ye fa na MPP ko we ye fa na CPP say ye di if I say ye fa ahemfo enka ye politics ho a for so be any ho because oboso ye leaders in the traditional sector ye were religious leaders, ye were traditional leaders, ye were political leaders, ye were nationalist leaders, and ye were leaders ankasa, and ye were politicians leaders. Omuni na kwaya omofa so ye ni ama ye different. But as I say, I made a constitution. Na ye fa ahemfo ka ho so mo ye politics. Politics in general no enye boni. But partisan politics, extreme partisan politics. See, Adenu no in Mana no police and what should near all the Nikra. Yes, I say or no, yes, I say because as a capo, we a capacity waiting and your crap on my faso. And only near the Akinfukanwa or mine at the same time. Okay. Okay, enti na wadaroma se okase yemfa omwremu a yemfa omwremu se yemom kwan no omso so enkonko gina positions ahodo yemom kwan na omso so wo mon kyerɛ o madwen se de NDC ne MPP fu yi na nkomobo no esikoso no se no me sika me hu the opposite kyerɛ already no ahemfo politics mu dada and the status of ahemfo higher than even a politician, a president, or an MP. Because depending on how any new better ni status. Who say Asante Hini a two presidential candidates or Manina Yeshia or to me two stand for Munin no would be Umutu Mikako. Election year ever 2024. Or he needs why is very strategic. As paramount, or two staff politicians do already an apple. And you already they are already in politics. We have Council of State, we pray and there are something is true about politics, but also change because no you should know Imran says more or be contested as an MP. Of a political party, say MPP, NDC, it will be a very big disaster for the country. But if for any person contest as an independent candidate, there is something wrong with it. Because he, in his traditional setup, or representing different diverse group of people, or different party fall in the traditional area. And he is supposed to live as an independent. If you're president, when you become president, the constitution does not allow you to talk partisan lane again because your mind can everywhere. So you must be a national leader. But extreme partisan politics are not president in platform, so they can't be party assembly. It is very wrong. Now the party chairman, general secretary, I'm going to party assembly. But you talk about the president there. No, so the national interest must be your priority. In 1934, Nana Sofuri Atanomo, Asumate Kwanomo, Asafajedumo, Akwasanomo, Ashanti, and Togbe, they were in the Legislative Council of Chiefs. But they were already in politics. But we at that time now, any partisan politics, any extreme partisan politics, we are NDC, NPP, no. So you kill Mukos Adenoma. But don't you also think say ABA or China based on sa part no rano show mokete say omuntumi nye ebia na examples how dia mayen say already no asay him for no kra no mo amanyosemu dada na just say even based on ne nko ano rana ye no ho a bit ambiguous kakra then yenyin free hɔ yi na ye mo nye ne preko ana assemblymen say non-partisan. Although who call ground now, a party but constitutional wise, a non-partisan.
Oh, if we allow them to throw this partisan say Yaketi party or anyway what they find say Greater Accra and now Ashanti region, not Ashanti Hini, Akojina, say although you're representative of SDP in Ashanti region. Now, how do you think, say, Anna NDC in Ashanti region? How do you think, I know Chihini as a representative of NDC and NPP in Achin? All the people who shall not say they don't belong to that party. Do you know what will happen to those people? It is already the person can be appointed and position now they appointed Ceciano. A national position. It is not partisan. It won't be appointed General Secretary for NDC and NPP. But who appointed is Council of State, you are supposed to advise the president. President cannot take a decision without Council of State. We need other equal, level-headed minded people who will think in the interest of the country to advise the president. If you are president, you know, if a party be na elected, and you are taking decisions, so for seeking advice from his party for chairman, general secretary. But I mean, for a Council of State or more, on will tell him, say, yes, sir, you are all three or minor for one-sided. I am what? And he say. And we cannot draw our traditional leaders into active partisan politics. It will be a very big disaster. Okay. But if the person wants to do an independent person, the person means every winner. The person should be allowed because they are already in it. But they must not be allowed to stand on the ticket of any party. Any party. Okay. Yura ma yana sene yem fancy hano na actually yen samra ho no bi. Yem wa fishi apanso. Amen. All right. Tinti abusuya na opinion ne kobon komo no. Wono no engineer Ebenezer Kodiabo Jabaku Okanse, Executive Director Center for National Interest Research. And yene ko twen komo yesumo ehwo asem na egusu ane ye ka chewa ya kokodi enkomo no yesumo no ye herbal center wo mo no mo de dia ofrene se kumi herbal tea no de aba kumi herbal tea ni be boost your immune system amwe nya hode mapa na de di dwumedie bi a wo edie me pa chew onkwamwa no ewo nipadua ni mu no so mo ye atoba ha eno na yare bi aba etimiu na fi ebunkama fa so na nso se nkwamwa no gina won ho so no mo wa hoden a yare bi e bebia no omutumi ewo so no na hyene nso se tea we no wo de beto nsuohiem sima edu 10 minutes inti after 10 minutes no me pa cho umfa sikire nka ho umfa milk nka ho no abone gwa wenwa ho den na chese watwa dia wo eye eso na obenom na no pa ansa na wadidi nti anopa tututu no oya na fast no anom ansa kra na wadidi anwumre nso so okoda na waye ne saa na etimi aboa opa na ya na ya hye ne nso se womo afa yafunu entumi emfa eye kumi herbal tea no ebi mo ma emofra nufuo enso entumi emfa bi ena mofra womo ewo below 10 years enso so entumi emfa kumi herbal tea no ebi obefra yen ewo 0248 716402 0248716402 and a 0503785656 Freyen ewasa number ne so na Dr. Paul Kumiminta enye woso nemom omanfo ewa achemo dan ha mepacho mia yahudue wo kwa wonsa beka ni nyina bi War Green Pharmacy number ne 0594 413780 0594 413780 yadru War Green Pharmacy dia ma yemfa enchia enkonfama omanhene Dixon Boateng yechia eye adwumafo wo ho nyina so afei Masari Pharmacy and so ye 0241 805071 ofresa number na Masari ebeje oso Masari Pharmacy no ena Twumasi Drug Store nso okwa unsabeka bi amoafo ena Ochini Ba Drug Store Kennedy Drug Store Bosome Pharmacy ewo Swedru
wɔfa yaw drugstore ɛwɔ Akyease ɛna ɛyɛ kwaku amu nso so kɔ ne hɔ no mu a wonsa ebetumi aka kumi herbal tea no ebi na abusua nyankopɔn yɛ adom a buro nyanyi yegusu a yɛtoto nneɛma sɛ ne bɛyɛ a nneɛma bɛyɛ kama paa adwumawura toa so Xmas football festival no ba so dendenden teams a yɛhwɛ anim so mbɛba no edunsia na saa teams edunsia no obiara benya 1000 Ghana sa wogi tu mu so ba besi akansie ni bi no 1000 Ghana nyame yɛ wadom na yesi akan ni wie na wona wodi nkonimu a yasan ama 2000 Ghana apie 1000 no so obɛgi trophy na jersey ɛno achi utosu mienu a 1500 jersey na trophy utosu miensa 1000 Ghana trophy na jersey nti teams no aduasa apoli awisa coupon akote adiemra atuntumrem ene salem suaduro salem ne mpota obia ntiri team famra muntimu team famra na enye kama pa na nyame ya domo a 25th month we ya ewom ya ne de to so aduonu enum ena tournament no e hye ase ebeto amu akwa kusi 1st January enti hyene nso ebekọ so AstroTurf achim so aduru AstroTurf no eso adwumawura atfa so Xmas football festival we no opani a esi ne stress so eye onumunyamfo Kennedy osei nyaako abro no ma wo mo kire se adwumawura atfa so achim so aduru ma eno opani ni kire se o di se adwuma we e di ama won eniti se uni achim so aduru dia I'm sorry enya dia obetumi ababesi akan no ebi ɛwɔ sɛ team no efiri achim so aduru ansa na akansie no yɛbɛma ho kwan no wasibi Bright Senior High Technical so or say yen kan kyerɛw so oguso a wagya adesuafo form 1 form 2 fa abofra ne bra na yɛma ne ntete papa no ma yɛpanimpa a teacher fo ɛkyerɛ deɛ wɔ hɔ ne examiners o mutim abɔ bill ɔmunim ne ɔmo yɛ 100% passes ne deɛ ade a wasi no nsa ɛbɛka yɛabɔ ɔmo aba so 2021 saa so ɛna ɛyɛ 2022 no nso yɛbɔ wɔn aba so sɛ wɔn aben papa ɛne nti sɛ wode abofra no kɔ hɔ no mu a adesua a wokwa kosua na nneɛma nyinaa ebetimi ayɛ kama ɛde ama abofra no ɛno akyi nso mepaakyɛ wo ɛyɛ na wahyɛ ne nso sɛ oba technical no nso so a yɛwɔ bra yɛbɛkyerɛ abofra no adeɛ ma technical no nso so ne tirim abɔ bi wa mekɔte nkɔmɔ we mfiri hɔ na afei me samra ba kɛ yɛne wura paawuli ekobo enkomo chairman edema Concerned Drivers Association of Ghana yele ne monkomo opani oti enkan kan FM suni mache me to nka afishi apanso apenko matie no na wararo ma 40% increment ni atese mo se mo pe no kre na no kra bronya mu na mo pe na afia yeko wura mu na mo pe no ba jo ngoma na me de san some question bi na mi bisa se ya ne tie se mo se lorry fare no mo pese ya tum 40% eye no kre se de ya te no eye no kra eye afi mu na mo pe no ana afi a yeko wura mu yedi kama mi che watie for eye no kre ba mu won church okay ene enye afi we eye 1st January ena lorry increment e pese ba then no get in she be ato ama pan so we be so buy ne dia and yen yen be smooth when you see your mind stand there and into money be basa chechirim kakra ma yen ade nti na preko pe mo pe 40% increment yi 80% na 40 anje say 80 kura na mo pe ana Thursday no ene ka pam GP at for ba mountain so mo 60%. Yani a cafe and woman ya dream, but into 16 day and woman ya 80%. Hey, Yani, but you have to say, and concern for and the can't be a party that say, there be a near my could do. They are too low to make a cry. Catch money by because of say, car near Tony Dia, victim taxi near 30,000. And then I'm 75, 80,000. And is
What's the thing? Tire and then it's a gun and then I'm 200. What's the thing? Engine. Hey, and then you turn it here. 2,000 and I'm 10,000. The increment about 20%. The Brian and Papa Mijin stuff to say. Being up there, and find more being up there. And then, when you put the who need and you you got too many, they say, okay, the best you have to. And you want to say, I'm panel. My father, I put there, that in Grassroom could be a in Moshe. And in Opebia, no person the young and have or budget of or the tax to be actually more very equal tax. That tax in the England, the Aban free because of the equal tax. Upon every 6 months, Cowan Abisua, every Ghana. And so every 6 months, you tax road west. Emma buying into that tax in your baby. About that was a TVL French Yakate. The way I'm driving now can't say you are. First, you need to let the microphone. And there's no toilet to want to my toilet, so people who are well removed. That kind of 6 months, 6 months. I walk. It's up to my Uber. Open your second in here. You better to open it account. But I saw it's about the back. As I'm the social. And the was that the answer. And in the upper part, people at the book reference. And what to buy, thousand or not thousand you can. And one can say, abandon into Premier Cafe. They're taxing any man you're into our draw. The better all people about 50%. And yes, in community and all we are getting. They move 60% in the end. They pay 80%. And it's out here at the different about her. I am no friend. And yan, and the ISN said, abandon it and put that damage and the cowardice. And we see how much okay. All right. Yeah, that's it. Yeah, that's an inch. You would say and concopum hono, namping for the Mwakasa na kuma to yem. Inti bibi so ebesa ba na se ne eba obi okay, okay. And adama puti we bi en. U 50 a okra wo yire. Okra oma. Oma kura ba kitu aba ko de dada. Enti jine no ho na u tu kana. Ba so ho so yi. U hia u ni abi so ayo overtaking na. Ya botrema no. Da tu yang adama pupo se ma obi anu me so boni bi afa ka. If you say, what you care now, drive bona. The passing and a report to her. The Bejo can it is a passing in to break up. She and I'll pay you for a 2 upper. The family and brother could have. I said, in a way, Ubana. So you're depending on your mamma up a chair. I'm training your mother up to say. Obianjan was Mo Wakasa said chairman. Wakasa said chairman. One would drive up on a pass. Oh, yeah, teacher, and no matter drive up on a papa and one or two. There's no all kinds of pass. Now, what the dog can't or jump out. And no one one thing says, what about John of Paha, the Paha is at the trajectory. And you're going and I said, one back to Coco, what would have to be a penny and Yata, I want to go now for some theory. 1 month, Jack, no more, the Yama, a pension, and no brother. Yes, yeah, that's a pa chairman official pa and so and come to you kama. Yate, yeah, that's a be Powley chairman, Eddie Emma Concerned Drivers Concerned Drivers Association of Ghana and in Kokobo and Komono. Inti Adwaba Fono, medical catcher or that. And find you to say you could do brunya, bay ye be sorrow baby. Bay you know, you know one at free January no. Oma ho kwan ya no be adwuma wa brabom en kakra so nyankopon say wa sorry ano pay 2 cedis sales pen obemo aya opa akokochi pope botom eno ana obeye so nyankopon so obeye achensa den ara e ka last minute kura ma onyunu adwo a wo se me pon no a awrade obehye ne ho anuonyam ye mo obra ne saa na ye ma ho kwan ma bronsam enya post kese saa na bronsam no ano nhye da nya papa saa na adwene nya adwuma oye fun papa enti usa de niam bi kokoko hyehye no a mama ntrima ne de me se bonsam oye fun pa onya correct enti me mfa niam hyehye ne ma na trimu nya ne de me pacho bright senior high technical ho komo na igusu an yedidi a kirewo
ɔsɛ agric science, business, general arts, general science, home economics, visual arts, technical ɔkyerɛ ne nyinaa teacherfoɔ no ɔma bin sɛ gya akyem kokurantumi ɛna wɔn wɔ 0242 071185 0242 071185 ɛna 0277147727 bright senior high technical no if you heard mo a nyame ɛyɛ adom a next month ne de ɛtɔ so edu ɛmiɛnsa ɛkɔpem February ne de ɛtɔ so edu baako ɛyɛ AFCON 2023 ɛna yɛde ɛbrɛw commentary no yɛde ne nyinaa de bɛma wɔ ha nti sports for no yɛbrekie ne yɛkɔ ne yɛba nyinaa no wɔn de wɔn gyina mu wɔ ha na sɛ bedu akora ne yɛkora yɛ nyinaa akwa ba wo 13th de ne nyinaa akwa ba nti yɛno mu ana bɛgyina mu 13th January ɛkɔpem 11th February 2024 AFCON tournament no ɛɛba so na utie yɛn na wopɛ sɛ wodi w'ani ɛkɔkɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ Cote d'Ivoire odi ane sɛ wobɛtutu mirika paa no akɔ Kempon Travel and Tour anaa frɛ wɔ mo kɛkɛ Kempon Travel and Tour sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ ɔde wo kwasan de waba na ne atie nie ɔde wo kokoduru hɔ no mo a ɔbɛmu aduane adi anɔpa afei matches no a ɔmbɛbɔ ne nyinaa wopɛ sɛ ɔkɔhwɛ bi a wobɛnya ticket ɛde akɔhwɛ yɛsan so ɛwɔ tourist attraction site ahodoɔ bebree no a ɛwɔ Cote d'Ivoire ɔmbɛsan de wakɔ hɔ onko a na apɛ sɛ woda dan mu a wobɛtua 23,000 Ghana cedis pɛ muyɛ mienu a mutua 15,000 Ghana cedis packages no a mekan ne nyinaa affecte saa sikatua mienu no nyinaa mepachaw frɛ Kempon Travel and Tour ebia na nya Cote d'Ivoire kwantu mpokura na opɛ sɛ wokɔ ebia na wankasa apɛ sɛ wotu kwan a Kempon Travel and Tour obe friend was 0209 194507 0209 194507 and a 0247 43 1602 0247 43 1602 for Kempon Travel and Tour one on an ano kata na nkrofo koye no ode wom ekoye akwantuo bia ya akwantuo se e involve aban mpacho ye Kempon ane de ko sanse unimu 20 abri bia no de nagina kirempon eso companies ya daro mabusua e na ye da so ate akonya kese mu a ye somo wo ye makwan oho ye ha na ubowure mu a ye befa wo ye kodi bronya te bia wo nipa ba ko mienu bia opese wo chia wom ana e bia wo afutuo bi mpo a e wo se wo de ma ye nyina yesua bibi firi mu a ye ma wo sa kwan no bowure mu ye kodi bronya o kyena nso so abato kese e koso wo afutu nsem bi a opese wo de ma enipa ba ko mienu bia mpacho no waye ne saa na emu ma memfa enchia sonko enko emfama Mr Ponyman ai Ponyman eko abuabo unit committee no ebi Ponyman eda number 3 enti mesremo montuma Ponyman na Ponyman etuhu ache ene ahofama honhom a ewuni mu no onfamra mesom abuabo ene emu nipa nyina enti Ponyman ye number 3 sanso ena brako ochena brako eye number 7 brako ochena oye number 7 Miami Nia Ebenezer Frempong Eben ene frɛ no oye number 6 brako ye number 7 to 227 267 no na wakoto Joyce number 10 Joyce nso so ye number 10 opening Soku ono na miro afiri number no nso wom ena ayi madam fu papa yi nyoko salvation no agya boaje ana meboa aha wono so monkai no na montuma wo mo omo aka miro afi omo number no kam keka ni nyina enti nyame yadom ochena mo nhye ne nso emfama yen Joyce eye number 10 Brako eye number 7 Ebenezer eye number 6 ena Ponyman eye number 3 omo aka no se de me kan me refi enye se me tan wo mo ana me support wo mo but me refi wo mo din ena wo mo position me kai Soku is it Soku aha ono susu wo mu
Mr. Abuajin suwom ena Oluman suwom ena ho abiem omo ni ni momo ana ye bobom din no me na ama nsuwom oho aha nti me na ama nso ye so no suwom montoma no ena ayi papa yi owo ayi also de brako aha ono so de brako saa owo ayi Sam Forest nchen ho ono so suwom montoma no in fact obi owum bia montoma no obewi ni bia oyebusuani obetumi aye na aye kama 0201944485 and 0554820910 ubetumi abem na aye kama fa de bra afei ukọ odan kwanta so a odan kwanta no obi a obewi ni bia ye menipa obetumi ka se me de we mitimi ne nya adwuma eno ne ye de ade ya bayifo camp ere be ka se we ni me camp ntimi timi ne nya adwuma mitimi ne nya adwuma ere ye de ade na wanga sa mu nkran ye pamo onso so ntimi ne obi nya adwuma yei enti obi a mbeto ama ne bia no oye Ghana ni oye aboaboni ofiri mpotemo ha ye ne be ye adwuma odini be bia akase free mba Jordan zuni labi kurom eja danso yenti o ede kan yama afisi apa afin komete yen ezanzo ma omonu yo ane dwumade a udide ma yawa na yen achem labi kurom esem ana yaboa ya me pese me katere omo beto abane se obi ba ochena na be ka do ze koto ma se mesia ka jenze wapa ho adwene awie ebise ne a yakoso ewo mpatem hiamu no aba no ma dan na politics asamle man aba nso nya politics ba yesem omo gina we sem de omo ye ne politics and in the asere mebu no otena koto wa ba wi a kofie na koda ebo 5 o'clock na wa ba no abehwe onipa oto de man no wa wini na onwini a ya sereo pa wan hoden kofie na koda abecha no papa ko bade na ko pesika gu kutokum yenso yeda ase papa nyame ya adom a ukuada ena NPP fo nso so ebie wo mo pono mu ato ho nti wo mo eye gaga mekobie no ha no mo ne yebehunu mema nti ye be separate men no anase ye be separate boys no from the men nti mekobi no nyame ya adom a ukuada ena yebehunu se wo bema ana wo nye bema yede ani bedi akira ade bekosi wo ho bia no so ade a yede ho amanebo ede ebema o madwen kira hodu bia mode aba yeda so awatwene yemu so obeba na ya sori so no we see friend on na serebo o say Democratic People's Republic of Achiase ene wono owo fellow Ghanaians o say omampani Akufo-Addo agenda 111 mfie nsunie onwie ye wadada Ghana for osan kan say obesi ade within 365 days you be complete o said and sem no kan hai atwa fa so yeda ase yenua be ma na serebo we nso se friend no ma bina o se moma ye nto aba no fa ma Gabriel Tufo order number 7 ewo Gorgesburg yo Gorgesburg fo nso so na wo de abebomu no we nso se de Ghana ye mpanimfo okay kwa kutawia o se de billionaire yate yedase abuni de ne yaka ho asem we de ne wasan de ababiem okay on kra de nya de ebe musa kra da nti o se your friend keyboard o se mema o manfo remfi so o beto abade amatufo aka Gabi Joe or call unit committee order number 7 oh okay ono so ne de no na assembly member position no so no aboabo ha no se mu ni ma bia monto akode aboabo ha ni ma bia monto akontim konkoye na enye fefefe na yentoa adwuma no eso once again a glorious happy birthday and confirm Gifty Safoa so fu bedi akone baba no Gifty Safoa ene eyewa woda Awurade Nyankopon ento wonkwa emu mfama yen okay enti we nso se den Kumensa Pillar 2 ono nso so e de enchia na aba
politics ya wama so wa hanya senketwa udini bebi anso kase free too bad we betimi assign a tribium same boache edi ono dia bana o che say indeed Dr. Matthew Puku Prempe 100% right ye ntumi ignore you to ne da say nkudimdi beba san say you to no omo nso so ejina brane pa owie na ene oso ochia empanimfu bi boss ba Misty Gosu Zango and ono so dia ba osimo mayen concentrate wo MPP wo mo aban ya mo ebuo na omo ya maje so mpese omo transform Ghana no ena wo se concentration ne koso na fe enema omo ye no eboa yen no enkoso anye saa ya Empress say good morning, I thank God for my life and my family, great job, keep it up. Ne dia dia ba no say Merry Christmas to you all. No on you bisasi betimi abaseda nwom dia ma no ana na see sanse ene ne nafofo ne baako eye na woda yo shama banso den dia ba ena o kire na dwene wa hayi kojowus so say king of morning shows, good morning, have a great week yo onso saa baby awu bia no erade enka wo ho enti na abusia eno no yedi sia ne sa ye na yedi asi na we na we he ye boyi na ye hwe na ye sorry so na dwumedi aka enti mra meto aso enti yegusu aye san so adam ase enra mo amba betai apostle